And the men be a 1 more by Diabon Waje. And my man say 1 more Aji Diabon Wafa, Nene. Video be a yade bachelor monwaho. Me pesa mobaso. Na fe yade video no. Echiramo say no. Ano man ne mano. Ha! Ano ayade. Na nsem say no. Ubenya sha. Ubenya tia. Na yakoma 87.9 FM ye Facebook. Akoma 87.9 FM YouTube. Akoma 879 FM. Ubenya ashe ewo hona bibia. To me ayakama. Na yawa update bia Akuma FM 87.9 Kumasi yede emamo onsa emre kwa animu no na ye mamo update emre kwa animu no na eniema yaye wo mo yaye bi ede ama wo no na che se ye mamo nyina update na mo hunu adwuma ye ebi wa yasom ye nyanya nwie nkire se ye ne die kire emema ne bi ne ye stubborn ba bi o mo ne ho niema nanso so ye de ne die kire se de tie bia no ye bewie ye nyanwie wodi a ye be ye ede ama ho anakua Maako yete ha se de wasem ne titie bia no ye beka ama asomdwe abafie Akuma FM 87.9 Kumasi abi se wo ba ne beto ho nge kwaku me ka preme mfama enti enne na dance dia opese wodie no ese wani se ka cho sei be ma na nkasa ko pesku wa ma akwala no na wa shaase etua de se wotua wose ye kaminim san kamidi kan wa ha enti we de agese mo ma me kwan na motifiri manum na sei ababoa me pa enti abigina so enti yankwa na abi ema ye update no abi yam wa ha Maa Akos. Okay, Abi, Akuma FM 87.9 na ni opas o ka ya no me pesa wo a wo ka mama nsantie. Maa Akos me da se no kwa me frau. Na Maa Akos me frau na sama me Akuma FM 87.9 Kumasi. Enka me pa no ncho yo me to ni ma bebre. Oya ma mi so enka me kwa sa de ma kodina Sunday. Man say ni na ni ma do ma se. Eda man kosofu bia ho Maa Akos me pa cho me dai no. Manje me kaple, temperature sampo manje me. Manje ma pem, na be she. Sani amane da, ana modo tumame. Da mame ne wo na akwani shim. Na enkoyen so Maa Akos me de ne ba mo ho no. Maa Akos me pa cho ma sendi. Obu oha o ti obi asem so o TV so Maa Akos. Ni volume da one wa da to 10. Maa Akos ni kan obo kwa ko kasi atro before. Enti ya so mo tie Maa Akos no ya so mo pa omo hwe de Maa Akos akam no mo nka e mo nko ba bi so nsan ko kase Maa Akos se wa bla won kan ana omo de asesam pass na Maa Akos me se ka hobi omo de asesam pass na obi de ba no wo ka no obi anyi ne de na Maa Akos no to wo ma obi a uni di wasama mo bo Maa Akos me na me dia mo bo na me ntime kama asamo ntiro Maa Akos na me ntime ntira me nsemo ntiro bi me ka na akwaya ntokwa me papa no onyi anu ando kasa o sorry na Maa Akos Kumasi me sorry me papa di na Maa Akos da ma no fi Dubai ba 2 years achamo ma chena Maa Akos me ba na 4 years on sa kwanin san fanin ko school da ena me ba ni hunu no dire mi kanu akwa sede asema kan sama senso me kan hwenchen Maa Akos me de me ba ho no ni sa kwa da ni bi ane na fufu afa ne se me de na ba tu TV so na sense bebe ena mse Maa Akos no wono wan ka obi asem so wo obi ani asem pepe ye no wo pe so that should be no Kwana ya wo ma na mo de mo si mu di ewe na mo ni ye nyem wo na mo nsho. Akuma FM 87.9 na mo no mo nya afofo no mo nya widifo. Ma ku so na de o ma sa nya eju. Enti sanfa nkwane ye fo mo me. No kama ye na Maa Akos na. Enti ba wo ba ko ye no. E die na be ma no ayede amakra no. Maa Akos Maa Akos na me wo ha no ne na family woman baaye one na family woman baaye omo ka omo ne me papa ka asam no enti ye ntwani tia e dia na wa ye eno ne pese ye hu se de o ka kire me no
Maa Akos me pacho and now the akana ko to school. At your son will be here. 87.9. I can't chop money in Bibia. Maa Akos are the best assay. Okay, Bema, your friend is Mama. Well, Kuntia more. Kuntia more. Nyame enhira wo pa se onso ba ya wonya resource no ene wo freye se wo frɛ na wadase Maa Akos na me nhira mo pa man de me twa kwa ne de akyerɛ mo no mo tie ho se enye ntro na nidi eya sampa na me Maa Akos na ba mo anje me kapre enti wo case bia no Maa Akos I ready to wa all cham oni na beja fo na me nhira mo nyina ni producer obi bia na ko 87.9 amen na wonim abinya me show pa so wonim de enti abi kasa awa no je se be ma no no fi akora no ko fi ntia mbo je se won pa o mani mu ahwe enti ne kasa ye tintin nyina na je se eno no enti ye da nyame ase se abi ba ye na wanya results ye nim se ba bia wo bia so onso de ba eni breso a onso dia open no on sabe kanti ye update no efri ono ankasa num ene de abrawo ye nkwai na fe ene yemra ene so asam no so na sede wo bi anya no results na nani agye odi adanse no kasa ye tente 87.9 Kumasi ena ye nua ben so benya no de gifty ajapoma fri konongo yemwa ha ya na ma apom te sen nyame adom ye de nyame ase gifty awiai asam ben ena to wo awiai de bokon so nya bokosa Bema me fiancée nka me ne be bobla wotete me like ashasi no mihu no na ayesa busua ne pese omoka na yeden ema me nti me ye na me nso na me nibi na chese me ne yeden ya no abom ema ni din ti said you starting as here on can step by steps amaye adomako kwaku adomako free 87.9 Kumasi me nso mi fra asante achimdwansa na ohun me no ka kyerem se na ne gye me ho e ma mete na se enti aye mu no de ba ho enti obekọ ni kurom no one me kodai nhyiamu one me kodai enti one me kodai no okoye no afa de me frɛ na menya no me frɛ na menya no enti ba sa na mabama yeden abu wone ho ana obi ebeka kyerɛ me se wopɛ me Bema bi bese me pe ti obese me pe no na me so me ye de meti ase ma no ti meti ase ma no no edidimu na FM 87.9 ti nyinsen ba ye no ana no nso se na wone obi ati Kumasi ha wono nso wone na nyam na wanka no kore no wone na yire nti kasa wone na yire no wo yire na wone ne ti wo Kumasi ha sei enti wanka no kore na anya den ankyerɛ me nti obi tie me na so mebusa no senya saa to abusa mebusa no se anya saa no nti ma ba mu ye den ebui enti me ne saa kohyia baabi ye se konfo a omubusa asem ayi omubusa bibi ase wo konfo de ho ti konfo na yi betu mu se na wo yire no mienu no hwan na abewale kohyia wenche ye wo 87.9 Kumasi me pa chobra Facebook live akoma 87.9 FM bema bi say wo ba bi awia na wedding ho niema awia ni sika aka ho nti wo boni dua me pa cho wedding ho niema ne video no e wa ha aduabo no bema ne we ye video duabo ano edenti bomodia na bra Facebook live akoma 87.9 FM YouTube akoma 879 FM bra sesia wutie radio bado dia bra so sesia na ebehwebi yankwan enti sa ba ma no de na mene na fa furo enti me bo mitiri mu pose mene ne ye me wo a mene ne ntana mukoshia konfo be yekoshia konfo 87.9 Kumasi me ya chiri ho enti me fanse me dem kra no mo be free abosom no na abosom ne ka se mani mienu no hwa na owo a obeware no ehwo na me hu se be ma no se onka no kre enti me bo mitiri me pose me wo a enya de amene ne be de be tena bio enti me wo ye na hwemu na nya papa ana me ma me be fa me ba adwansa ana mo be hwe me enti o mo hwe me na ma me ho kine ye enti me wo hwa na me fon bele me nkwafa eye de woni me be hia ye na
oja me hokọ ya me frɛ na mente ne nka no ano ase yesi wawo ana me se an mawo wase nti wo hwɛ wona me se hwɛ ne papa nti me ne me maame didi hu nkɔma na maame se be ma no se wasan ba biem na ne nhwɛmu no se na one ne te ne nhwɛmu ne ye papa dia won san ne nye den enkɔtena ana me san ne ye den ekɔtena ti me de sa obi ba ayi no boy no di kan ne ba me de ne kɔ sa bla yi ho no na kura no 5 months first be na bi bubo mema ni di ma me first be ma no akohia ne ye friend san Samsi Adomako ti second one na me ne fa afro no ye Simon okay yanko enti me di Simon ba ne kɔ Adomako na kura no 5 months na che sa woni Simon wo wie ya no Samsi Adomako san ba ke se wo san peme ana ma me se so peme di a me san anya de yanko ana me di akura me kɔ na kura no 5 months na me di akura no kɔ na ohwe ye kama eja ye kwan ma ye san ba enti akura bosuminum na adi ne free Simon hokɔ Samson ho me pa cha na ono no wo kumase ana me wo me ma me ho enti na me ne ma bo mitiri mu pase me ni Simon tena biemu ne nti e ma me san kɔ Adomako no ho ti me di akura no kɔ ohwe ye kama ohwe ye kama enti edidi mu aye ba ne yakɔ okay yakɔ biemu a na ne nsisaye no ne ye no na kyerɛ sɛ wa ye oba bi hu ade no wa ya ban kyerɛ ya ne ya no wɔchi ene ya ne sɛ oba eniema wɔ ne dem sɛ no wa ye oba bi hu ade na wo na na ema nti wanka no kora na anya dan ankyerɛ me eti me kɔ wa na oba ne me de ntakwa sa na me ka kyerɛ sɛ sɛte sɛ o magya ade ya ne o mu nkɔ gyae da sɛ me ba wale na sɛ no ma hu sɛ me ba wale na sɛ enti edidim a me last bi me kɔ na oba no me botere wa bontin na me ban so dadam ti me kɔ pagya me ba na me di akola ni pie ya na me hu sɛ moto bi aso anu a eba sɛ ya ne yire na waware no ana obi abɔ na mane sɛ ma box akuru so oba ya wakɔyi bankuta wɔ kitchen de ba why na akɔyi bankuta Adomako yire no Adomako yire na koyi bankuta e de ba be bro me ya den na Adomako yire ne te se wa ba ho na ohun se wa ba ho kuro no so wofo na bi friend no bo na mane se ma ba kuro no so wono wanti kuro na so ti kuro foforo so na wo kɔ Adomako dem no na wo no ba ni mfoni da ni mfoni de ma hu so na me hu se akwala neema ene oba neema ne mpabo e wodan ni okay busa no wanya nkyere mu bi ankyere me kopem se oba ne ba ya na oba na ni aye da abrinti me ma me hu se sete saade a so so ne na gyae o ma oba ne me yi ne neema nya den enfree dan okay nti wuti wa oba ne ti moto so de bankuta ba no e ho ne ya duro kyerɛ yan wode bankuta ne ba no na me yo no ene wo mo won se wo mo nhwe ma ne nya dan e mo no mo pata na ene wo mo frɛ be ma ne wo fon so nti wode danchi wa na wanfa danchi me no wura dem wo yi me niam nyina betu gu abontin me niam nyina mu pense no be ma ne ba oba no be ono so be sesa ene wo bro oba na nkasa wo bro oba no ne kwani oba no Samson bo oba no wo ne yire wo ne penani wo bo no pa me kasa wa mana na mbo na yode na nya me de sɛ ne menum si obi di me anya me de na nya me de ti edidi mu anam de me san ba ya na mbɛbɔ me maame amane ha maame sɛ saadi ya ɛne onko gya oba no sɛ ɔso wɔ mpe oba na onko gya no ti edidi mu ana ɔse ɔno nso hia ba to aka so wɔ hia ba na me sɛ ne saadi a me ani dane ɛyɛ den ɛwɔ me so ti ebetimi a maame bi wɔ hɔ okay yanko maame bi wɔ nti sɛ yanko gye anidane adure na sɛ bi e beba nan no kyene ya na ase yo mate ti wokra na wotɔ na mbrɛ me ma me de ye abibiduro no afa de menyem ya be ma Samson sɛ enye wono a tobo Samson no a wase awo ma nti mo nkɔgye abibiduro na be wono wase nye wono a de nti no wase nye wono a wa de nti wase nye wono an sɛ Simon ne ba kuronim ba kuronim no sɛ ne ba wɔ me hɔ nti wɔbɛba me hɔ ana ne nan fofo no nso nyinaa pɛ ma asɛm to amo ba na ɔmo se me nwo fufuo nya dan ɛma wɔ ɔmo ana me nso me yɛ dan me gye sika na me wɔ fufuo no na me de ma nti me valandam no ɔmo bedi nti wo kɔ wɔ fufuo no wɔ hwan fie me a me fie dan ya na me han me a me fie Samson wɔ han de ama da bi nya ɔno na na han okay enti me wo fufuo no ma ne di bi sɛ na onua bi twam ana onua ne frank agent sɛ o mehwɛ sɛ
me ma wo fufu ama Simon mo de 87.9 nti ate saa de anyinsen na nya ne dia Simon aba bebo bi agusu dia wo se Simon abebo bi agusu na me se me so me ne nai oh Simon bebe obebo bi gusu na wa mebo bi agusu wa mebo bi agusu ejapo ma wujidi me gidi pa gift wujidi me gidi say ya kasa say baby edru ni ya beko boso ayi ho ne ya wa mo bi agusu enti say ya kona so mo kasa obo bi gusu a ya be yende wa mo bi agusu okay any mama reading message kakra fam was watching you live from half Kenya so number 2 Jericho bomade na bra Facebook live says here and a YouTube live was live from Kumasi Tano so good day families yema good day abra for good afternoon yema good afternoon be Maa Akos said do not be small yami nshira we ya Gloria sorry fiancée wakoto was we thank God for another day yami nshira yakuna do ono so achia yen Nana Henry Ochiri Alizo was say I'm watching you live from Cyprus always enjoying akumamu sam keep sharing mama modiana mo share ema ya momra so ema fiancée wakoto say good evening to everyone baby or one in nebrani ya brense yakuna do was say we are back again we are back and okay Georgina Rains and say we did the birthday no was say good afternoon happy home family good afternoon ya Joseph papa happy no sante for say eyeden ene eyedin na aba ene niema foforo kra enaba adwobo ahima delis or say good greetings everyone or no different UK ya beto aso akenkai mo messages on YouTube and on Tibumra Facebook live enti was say Simon asai abebo wasu one ma abeda me so one me nai enti nyinsen no anya den wonye okay me two free sa akro no mu ba adwansa enti me ba na ma me se ne sa de a ye de ba koto na busuafo ayeden anim ti ye de koto na busuafo anim na ogina na busuafo anim se nyinsen na nya ne dia nyinsen na nya ne dia na me ma me so sese nyinsen na nya ne dia wokohwehwe die nyinsen ne yeden eya ne dia nti ho na mente ne nkan na me dem de ye empaibo sa na me sola na me kompaibo o kompaibo sa so obehunu na adwene be sa be fia se na ya me nwanwan po wa boa me ama me koto sa ama ne ewem na otimi sa aka che me se nyinsen ne nya odia na ya me nwanwan nti na me kwa asori anti me afrani nya 8 months aka 1 month ya me bewo ti Friday bi me ye kwa sorry me ni me sister ti anwumre ya ti wa ya didi awia 87.9 me be sorry apeje ne ma me tu mani a Samson na ebe wey the prodigal son one na ebe nti oba me kra de man ti mani ma anya den ama no me sister na ye no si omo so your friend black kunto ya no say bra wa kunni o ana omo ma na konwa ana me ma me ne papa busa ne kwan so to omo busa na wo se nyinsen no bra kwa the prodigal boyfriend nyinsen no na wo ye den oba abeje ono ana kan no san ye den eboa enti adana wankwa oda ye dem ho menini mienu na da wasan ne me ye den edagu so 87.9 wane me da edagu so to wane me dagu so ade achinya wo kọ na ma me 100 cedi say me mfa nto me ho no okọ a obesende miska afede me hwe na nimu ana me ntoto ne ma me hwe na nimu ana me se ti na me ma me mo kran so ye den apa aba afede awo ne ka me ne ma be na me de kwa akọwo okay ana na mi sister niema bi wo ho na chese o ma mi bi na chese me de koye ti me de koye ne bibia ye pesika ye se me koye no operation so ayedan abepiem on fa sika mra ma me mo frɛ na wo mfa obefa nso so o se makochi na apebosia ti menya bi ti mo mpa bosia oba ya 87.9 8 months no wasai ebedigu so me pa cho obedigu so adano menene da wo me ma me mo dem sabra na wanyi manya sai ya na wo 8 months boso me nwatwe aka 1 month se na nka me ba bewo wo frɛ na no mfa no mfa no de me ato blacklist na enti adana wo ba ye na sa ma ni bedigu so se oba ye obeka se me wo ja bibia manaka nti me di aka na aye den ya di nti ye nhwe nanim nti wo kọ na ma me 100 cedi no ana me de meje ye na okacha me so me kwa okwa metene nka afa de okwa ye no me ntene nka me frɛ na o so ye ntua me kana sika se ni senti na ma na sa da ne ma dwen na me ma me mo se pressure me frɛ na no fa sika na me na obedi wie ye kwa 87.9 obedi wie kwa waka
Waka yena drop a big pictures bakuma yena ne videos me say. Bra Facebook live akuma 87.9 FM. Facebook live. Catch our young commissioner say who share ye. Ewo TV and answer who share ye wo radio. Wo dia bomadi na bra Facebook live. Ye be ma videos, ye be ma pictures. Pictures, any videos. And a mema no. A mema ni be a cre and a woman namwo. Asam na no denti. Waka amunya wadwuma na drop it so ema mesesia obedi gu so ba ko no obedi gu so ko ye no oh pachanda so obedi gu so wie ye na ko ya fe de ye frɛ na se me niam atota no na so ya fine boy yo is a fine man so he no be small etin wako no oba na ajapo ma asaya no okɔ no aba na ajapo ma agi no abiem ye de atoso one that's one what dress a kama which will say when you near mass when you so when you near to a banu po to san that's what back I put my wound was I'll go you my men san for my dear side and see you not so over to me by Shan when you know no you know to tell my young quay operation bam and so your friend and a minister and I say anything to Mom Pebbles yana mamma says the same Pebbles in him and to me sister and one pabo and I pair Bosnia 8 million yeah then one who and I just mudi me at the bear fee and on so me bear fee no dear made in so clan so now I adding your friend was a minister and then not to top up me pacha one ayifo bi emrofo bi na ye anwa ne won na adwon mo sa no e wakade side ho eti ye me wo ba fie na sa na afi de na ada ne madwendwene oba dan a wo na afi de mi hu ne menye inti ya maame start adwuma ntene na me wona adwuma ba me hotel ti obi wo ho ba na me de mba na to na mabo nye menya kakra na ye pampers kra na me de ayede akoto obi nso ba na bi o me ye ne mo ba na wa che me kakra okay na didi mu ana kra ne ma ne ho so na wo frɛ me se menye den me mfa kra ne mla ba bi a wo no me de akra ne ba ya se wo mpena bi e frɛ ne mama e wo elia mu ho why na wo mpena adomako asa akɔfa mpena wo ho na nye onu ana na e wa yere ba akɔ de bankuta beja mo ebeja me no e kire no osa akɔfa asa mama no to akɔfa mama ne se nam se mama ne nsu nti na no nso me frɛ no kra na no mpɛ so obefa na me de me kɔye ɛno nso ka kyem se ɔkɔgye bosia na wayɛ den wo de abɛya me ho ade ɔkɔgye bosia no nso wie ya wo se me de kodua me waso akɔgye bosia akɔ ade abɛya me ho ade ne nyina ya tena fa akɔ abɔbla na adwuma na wayɛ ne nyina kyɛ akɔgye bosia bɛya me ho ade se na katua enye entimi nya ayefro no ɛna ogu so fa ma according to the woken ye ka bie it was na mama ne hye baabi mama no so anka nkyɛn sɛ bia ɔno obi kura yɛ den awo enti mi didi mu a sɛ na me kɔ hɔ no ana obi yi masutire nti obi yi masutire ma me ga ne number na me frɛ ga na me sɛ ni na me ni kutaba ana enya manim hɔ na wɔsen sɛ na ga no so afrɛ na ai wo frɛ no na no nti magyae ana mɛkɔ so no mayɛ enya manim hɔ na me ni twa me kwasi abuo me maame ntema me wo ye no maame ntema me pam na me yi sinima no na ode me nso okopam ye ana me nso me pam me de yo okọ ba na wono atam sa ntema no na wode ahye wode ahye wo yi wahi ana ode kọ so okopa aga ni che yo sesan yo na oba nti oba okoji sa sika na ode me oyo no sigi 20 million na akọ afa bi kọ ha dan na fa bi ye dan ekọ edija ana se na sika na wo so de baya me ho ade na denti na wa chiche sa sika na se me de me chefa ye de kodua me na msi yo mate afede wo ka me so me nkɔ na mse me nkɔ de ba me ba ye ne tama me ka se bia me di kula na nso na denti na pa se wo tena na wo di sika na obeka ha wo ba ya mmɔbɔ se afede na fiofo nyina esuma me ana sister bi wona se ma me gifty wo de yakɔ wate akoma na do kwa ko ma me amane na mso ma bo me ma me mo amane okay ana me de me baaye eti me baaye no didimu a ofre na no do number to saa afede na afede na ni enyan metena afa akosa be 1 year ko 2 years na me se da bi
akra na ko 1 year ko 2 years ana me si da bi nti esi ameti wa me adwuma yi ma me nso so ameni maame bi me wo me se me wo maame a osi me maame anan de ene obema obode ebema oyi de na ade kwota makoni ayi na ne sika na ode ma wo wan fa nkoya adwuma me mfa nkoya adwuma ma de ma mfa nkoya adwuma nse akola ne ba jale ye no oni insurance nti me de ne call first class na akola no omoje ne to 3 days before ona 4 million na ko de mi medi kura anya dem ma nti sika no so ye basa nti amama nti mi amfa sika na anya o frɛ na osia miniska wo ye say osia miniska na me si yo na me jana na me te se na ga na odi bankuta be si me so no se na wakɔ friends wa bomidua sese wa friends wa bomidua se obi ba ho na me kasa ayaka so obi ba ho na meme kasa dua ne nya de enya obo no wachi obo no machi ene obi ka chewa na obi anka nkyerem nti edidi meme kɔ asɔre nti edidi mu na me na mpa bon sa na me kɔ kanse na sɔfo ne ka kyerɛ me se na nipa sumasi ayɛ den ayɛ nti sɛ ye bɛboa wa se ɛno na me de kɔ hu me baketwa ne papa na ɔno nso de ɔboa me wɔ eniamam wɔn agina ɔyɛ bibia ma me de bibia no be kyerem obo wo niam me say wo be biabona enti ayi ya kan say Samson ayire no de wotena moto so a wode bankuta bejam no akɔkɔ dua e wɔ machi ɛna wo nso de wo ba ho no wo nso frɛ no kasa no ne kasa no enti kadua ni benya no ɛne me fon papa sa picture na ya me ya se free boy na yi so enti na chese madwina na chese me nam hokra na mempie mpo ehye dem fa na wo ho na boy na die ya so na kan wo do mpohwe wo hu me no se ma se de nkrofo se nya sa na metie na ene abasa na chese bibi ye den ha me ana ne ohia nipa ba me sa na nipa nka no se ne abayo meboa mefa na maboa yi na esi ma wa ya sa ana boy no ye ne no fa me toto mojaduro ma me na kire se me si mi dada mu kakra na dua no man kodane ene esofo ne ye ho ne ma ye den e ma me nti o ye ho ne ma me o ye ho ne ma me no na kire se me ka se sika mu na boy we no na eboa me no okay boy no last one your friend saying Steven na Steven yeah then eboa me was ha 87.9 na then so me ma okohia wonum nyina Samson S Simon S Steven S wo mu nyina S as fonko a yankwe enti Steven on eboa de oboa me pa na dia ba ko pa na enya ma me ne se no owo yire wote oba ne fie watu oba ni fie oba na sase so no no so ye de wodo ntimi mfamiti enkwa nkwaje o yesa akro oba no so betimi ayeden aye me bibi oh there be me ba na bra Steven shia wo no wan kan cho so o yire wanka tama me di hu ye no na menyem na wan kan cho so o yire na no 87.9 wan fa me nkoni fie da fa na no odoko mfanse first day de me ko hotel first day me fancy ya kasa ye no hotel no de me koy nso na me wodan na me mpese bia obeba me ho na adikan no nti excuse ben wo de ma wo se first day wo hia want to me emfa wo nko ne fie wo so to me fa no enko wo fie wo de wo ko hotels me fie one de na so obeba nso na enipa e wo fie ho na me nim se na dwansa na nkrofo nim no nti na me nso me ba ho na nche sa nti se na nkrofo ye den enim ne wo ho pa nti me na me nim se de na bla boy ye den 87.9 kuma enti e ba sa na me de me wo ka kira me se bia me nhia ne konongo nti me hia ne konongo na na ekohia hotel na ye de be ye na obi aba ni fi mo ya de an de mo be ye mo kokon me ba me dwene de mo koye ye no na me hia we say a super duper Maa Akos a good mother of all mothers keep it up and light up the fire okay eja no asop bebre e na ejene buati Benjamin we say da bia wade mu nsam wo ene ye wo ampa opokwa jima Priscilla ono so adun message aba and na kwa me say we say tell me more we are telling you more Frankapia say we say 87.9 hey and na Regina Konama wono so na ni agisa wo hu
dia oye eye abefe bonale listo was watching you live from Antoa Adesana and Isaac and Kroma say I'm watching you live from Germany. Praise la free your good afternoon family. Me pacha won so far one message in ebra na yankenkai emfa emma o ejapoma yankwen me pacha ye share hotel ye di ehua bia na ya solid free one obi a den ekọ ba bi o mudi mu wa bia san mudi mu wa godum presan oh said ya best way yeah anadwumo ni na oh ya kwa na wia ya kwa na oh so wa yiri 20 say won simi nkwada ba bi emma ade ensa aha nti awia na say wodi ni dwuma na me kra na say na nya me nso me nko a nti adidi mu afa de na oba me dem ho bia wa kra na nti awia mo ko ho anopa na mo free ho anwumre ana mo spend say wo hotel oh na ayese wo kwa ifro bi wo baabi nti say wo kra na yire ne say o kwa ifro ana ofa so nti ya nche mo anche ya nche one round oh ya nche ana two oh one ya nche enti edidi wana ya adult nyina wo bi adibi don't worry there was all akuma efe 87.9 ana ode ye de we start ya o kra na yire ne say no odrafuo bi wo dwansa enti wakra ne se wo kwafuo mu a na ne no abehye ho ti yedi ho a no asole no se wo kofie za enti edidimu ana ma adwene ba so na mebusa madam fo baako obehye me fie ho madam fo baako yi masutre sese wo yire na ne yire ya adwuma sei ti ne yire sika na sei ne se na msiye me da sika na sei ni sei ne yire sika na sei wo yeden wo de tete de hwemie oh na msiyo me da se why ti se me wo wia enti woni na me so banyem o banyem ye last born no akuma efe na msiyo mate ti na mabo mitrim process nyame boa me no so ye masundwe mu a nya de amene ne be yeden e betena biom eti me ka se mene ne ntena biom no me de tata na mse o minti me ne ntena biom ti ko ne koye oyire ne ho ade se one me betena de a ko ne koye oyire ne ho ade ansa no ayeden wa ba ba ye me ho ade wo se wo ka se magimi me koye oba ne ho ade ne gya me ana mse o menya de ameja enti na obetim obeto opese oto awale na me pese meto awale so de enti ana me ka se me pese meto awale so ne se okoye oba ne ho ade metimi agina so se minti me ne nya dan me chese maka bibia na onte ase na Steven ti ase enti e ba se adoma konso sa ba biem oba ye obehwe ne ba no se ne ma hyehye ma ye kama ma wa ye kama nti obehu me na odi dwatoa ekoma ono no soa ye ti wa ye no se akola no so ye de ne to ne so ana ne so ane se wose ne so ane se ye mfa akola no nya dan emekire no wo hu akola na che se oboa wakoka kire ne so ane se wonpa me chew no nka nchem se one me be ye den e be san atena bi no we di obe ye me ho ade okay me na me mra na me metin sim wa ba bi because I say woni first be ma Samson oni ne wo yi the otosum yenu Simon ye first akuma efe 87.9 yeah be Samson na we share na first no but when you see member we ya sana Samson etu onu dia se woni mema ne wo na wo ya fa no asan be fa akọ sana tie etu woni Simon wo ye no a wo hyehyɛ ye no obehu wo no fa wo kɔ no fa me kɔ e na wo sign Steven kɔ wo ye na ahyehyɛ no wasa be fa wo wasa be fa me kɔ okay meba enu ti bomodi abra Facebook live akoma 87.9 FM etwa me wo video bi o sesi amede ba beto so video duabo video na wani be menka the simple wani be je wo be sa wo be ba won sam wo se wo be di atam wo so be ye dan yo enu ti bomodi abra Facebook live na ye ba be drop this video no at the amount sesi a Facebook live akoma 87.9 FM YouTube akoma 879 FM na Facebook live sesi a nebom no mon share Monko so na mo hye ekufia ma ya Bismarck mesrawo bomode na hye ma yen hana owusu uwoso wo hwe fri Kuwait hye ma yen Danny Coleman wo hwe ye fri Jericho yi Kenya se number 2 Jericho Coleman hwe ne sa won so hye efama afoforo ema yen Georgina Rains hye ma yen Rejoice hye ma yen na bibia nya kama Gloria Sare bomode na hye ma yen Pedro Medina Cruz
Mr. Share Emma ye Clara Monica Francis Wedja share Abenagen share my Nana Henry or Charlize me pacho mon share a 3p garlic Mr. Mansaya Gia tum wardrobe cope garlic obian dear a year at the many pedian into Dr. Phoebe Cracker will be to me a real ray who yes still were Fabia who stimunama Fabistimo a ye kama and nunti and a 3p adren hole now one more a year garlic no ensio ya ene wade abba ya friend garlic Mr. 3p garlic Mr. Bomodia Nema Wasa and can be vitamins minerals vitamin C Nina Epiwom and Naya Noa Naya natural and for Bianim a 3p garlic Mr. Essa Sayana Chenti one be still immune system no high blood pressure a be free wo ko feature what ya e beko wo sugar level ko high e beba form kakramba normal why ya kasedodo e be ma wo so ate stadian benane and you ya de stroke Mr. Wada stroke no beko ama wo ho aton te shewa wo dwo so ntentem ya what ya wom ana wafu ana ye kapusa no boda san 3p garlic Mr. be ma fre no atwe wo benya be odane e ba Mr. ba kolena ke ba pedank ne Angelos Mr. Frepi work natural Cecilia 93p garlic Mr. I was 0248 928824 0248 928824 and 0201 000021 Nema was sanka dre be grow fine eye moja drop papa ya wanuma to a unuma wo bedidi wanum beda ho wonai de won saye tititi wo kana sana se ache obekọ wo da anadwo a eye wontumi enna wo beda ma hwato esanso ene bia oba wo kofichira ensempi wonom eye grow fine about tonic na wo fichi kroni nyina ebesisi so na bibia ye kama ebena ne sade adedantini mu ama moja dia frusani ye woni pedie ne mo ama akomano aboye koko ena ye dia ye grow fine herbal tonic nti wo benya be okwalena keba ashtam room smart herbal boase Fredman seba apidan pure leaf chemical ne ba shobia mo Mr. Fred Dr. Grow Fine was 0244 596 532 0244 596 532 Nama wonsa enkabe ejapoma yetwa so me pa chaw na yadru baby a Steven na hwawo ama wo ho aye fe na Samson anu asan di dwato akoma ne soase on frame me kan kire me say 87.9 Kumasi wasa penade nti waswa ne frame me wono kra wan frame o si me mfa kwala ne nyede enko kire onana no na kwala no hu na yeden ache eti me di akwala na ne me koi no asia na obusa ya mane na me bo amane wose woboa no wose wasa pese wasa na wotena na me say o ma si waja na yi ne ma samne ne how de ha mene dia me ni problem bia na me gya dia mene ne ti se mesa akofa be ma foforo nti wono so mene ne woba nti ate sa dia mesa akọ anam de me kan say ti ma me ni busa me se na dia mene ne wo ho no meye ne de nam so ma me ana me kofa ma dia nti me na me nim kwan a me fa so a mene ne be ja no kra no wo yire ti me nkota wale so sa anam de me kan say kire wo so ano no si o wakasa dia me frɛ no na me nso ma yeden matu ne fo ti so ane ne kasa na me nso ne me yeden e kasa na o send me sika na yeden me call ba bia nti wo beja Steven me beja na no kra no me kwa no kra no ma yeden man kra ne say bia ho na me yeden me kɔ no am ka je nse no so be han dan wo kono nwa mame no ama misika yeden edi dwa nti me nso na me pesa me ne betena biem ti no ma so sa sika ne we ne so na me de me ye no we send sika no e ma me na chese me sesa me mana pa me koi eti me kwa ya no edidi mani ye tena kama ye bibia kama okay nti na wote munya mote dan ba ko ye te dan ba ku na yire na anko de bankuta me pa to one na jai wunti no one ni jai ye me mfanze minti no one ni jai so be wi ase na ma ne doso wodi we ba na wodi we ba na e ma de me ka se bia me ka enti ni mu nyina na no kura me ne wonua ba ko ye na na hema kura ko ekotu bi wo efie ho ma ne da ne ntokwa me efre na hemfie o ka kire wo mo se me no ne ma wo ene de one ne nwoye no onye obi aho ade enti obi anya dan enko eda ne misu ne ma refo wo ne wawo ene wo mo wa fefa wo mo wonche eda ne misu wo wari wo bi ento obi afisa ne niema no wonko eda ne misu ana me de me kuma ne ka se me anya dan enko ana oja ye kwan na chese pa me de ba ye
ti me de ba ya da fe da me tete hwa na de se me de ko hia we no ti honom de se maka enti me de ko hia na fe de me wo ya osan ba bia mu na obe na me ko enti me ko fe de nyina ye te wo wudi dwagu ho kama bibia no afa de o ye na so kwagilo na o de akoye me ho ade enti ye say kwagilo na to kwagilo ye mo bon enti wa kwagilo no na ne one me nyina na ye ko nkran ne ko toto awale ho ne ma mo ko toto ye ko mplenu okay mo ko toto awale ne ho ye ko toto awale ne ho ye ko mplenu ye de be kire mo ni nyina wa ye de gusu nti bra Facebook live men pesa ma kire wo ye be yi nyina wo Facebook live a kire wo mako na fe ye be kire wo die nti a ye de kire wo TV so na mom no ansha baba ye a wo gina sore dem mo na ye de be kire nti so wo pesa hinta sam no bra Facebook live akoma 87.9 FM YouTube akoma 879 FM waka I ready odi beguso what the guso am yashbi what can you the guso oh akria we dia beje ga yankwa enti awale ho ne ma yakwa akra mplenu ene de mapam kenteni na sefo nde onua ba ko ye den e wakra onti woje no ti we no ya me ma me ne me ntema ne me ne ma no no shoes ne kawaye ne chese okay enti sa bag mu ne ma no me ai sa enti we ye wo wuji wa sa hu me ba che ni ko made e na cha cha ye me ba che ne cha ya me be shekente yo be shekente okay enti eno ye traditional one me ba che enti phone ye dia good TV ni so no enti wo betumi aba be hwe be ring no ena ehye ade mo no watch no efe pa menya TV ni so aka me yato na ena cha cha no so efe akuma efe 87.9 niema ana duku nyina wo mu duku ma hoduwo ne mpaboa utotu me pa che adentia eh wo be sheni mi enu nyina engagement se ebia engagement ebi so ebia refreshment ana me ni nyina na obesesa ne ho wow ene mo boa mo ho wo ne ho afa ye ne ho afa nti bi bia wo sa ye afa enti ye the video na ne pulse ne pesa odi bekura be ma ne mpaboa wodi behye ne brazier no msa no nyina kan muto brazier nyina kan ne night wear akuma efe night wear ni brazier chese niama a ese abusua gema oba bia no ye toto nti na ka niama kakra bi se Ivrepo ne nuane ne ye. Me pa cha panty nyina kan. Panty nyina kan. Dress gum. Me pa cha panty nyina kan. Ano ne panty di an bia. Size panty. Sexy panty. Me pa cha. Me bri o sister. Di asia tia ne bia. Sexy one. Oh, asia tia na chire no so like them. Okay. Okay. Enti abasa na me ya tete hwa se akakakra no so no ohwe sika bia ni sika ne ba ya wodi akwakwadi abobo ya na mbusa ne se wodi akwaje plug ya na me busa ne se adenti na wonye sa ade ne nyeden emfiri wansa na waye wose wodi ese we no so ebe me ye sika anam se te sa ade sika no man binya den enidwa na mo share date ya mo de ba ya mo wedding yi ne ho ne ma na mo nyanya me pa cho da bi ne en share se fe na ye pese ye boa ye ho nyina wie na nsa ne ya share date no enti we kra na mo ntoto nwie ye da bi na ka eniama ba ku mienu bi ani na mo be ko na high tech me pa cho bra Facebook cross ni we me pa cho dress no anu atuatia sa she se your form you sit here na wo jira bu asa de wo bebri samse ani so o na omopoa omo ho ma mi wo bi da se that day no draws no kama pa draws kama we na ya na intro wa mi enu no ba ko da na ba ko da form ne city a form ya tamu o form wan kasa na wo fe ya behwe na wo de we ya gina mu a na che mi enu no eti no ko ya onya be ma no a we ko ya no onya bi 87.9 ma ho so de tiri nye no wo fe akasa nti ya be mu ahwe eni adroso awodo wo wiase eti bra na bewe we nyina ne ye de kwa akoye wedding no o tisa wedding de na kenya easy okay japoma yenkwai enti ya tuto ne ma nyina wie na ka afa de scan ba ya o de akota pragia
no wa you be wedding sika no so wo dia me ya ye bibia e da firo sika ne ba ya odi akota Prague ya se odi ya adwuma na wa be bo so me miensa no na wanya sika na ye dia akototo de aka na se enti medwene ho anam se dabi de wode ban minim se de wote me ne natana che minim se de wote se se ran wanya wode ne nsasi obi so okay Pragiano ya de atoso wadi ato wonu ana na de ye adwuma na me pa to wonu ana na de ye adwuma me wo ha ne de wonu ana na de ye adwuma enti bra Facebook live akomenti se etu wonu ode ye adwuma no okwa anu aba fe de wiase no odi dwagu obosome afe de wiase no na afe de okwa anu 15 cedi ato na nse na 15 cedi de yeti a woto bibia abo den de okwa 15 cedi de na me de ye na fede me kasa na no de 5 cedi bia da ka ho na mama ne dia na chese maye ne kakra ene edi ne da na no mahu enti edidimu anam si da bia kwa wo se bebu me kwase enti me so maye da me fa me ho adwene okay enti se na sika no obi sika no okoji ye no di we ne koto no wate bia to a wo se adwumayefo no obi pra na omo gigi sika enti wono na ne nsa eyo ya wono na gigi sika no eto wo enti se wati se sika no to won ko de kwa kotua akoma saa yalefo no what say na to ho mvansa sika na 14 million okay enti me ya na fe de wadwumam na fe de mimi hu course bia no one ge bia na me ne tifie ye ti me fa ne phone na me share so no ti me share so fe de Ophelia no wo sister bi wo ha ye friend Ophelia okay ana ga na make no so di Ophelia ti ni sister no was store full name ana sa Ophelia na make so person na twempena no so was store no short name enti me fa na me check ni mi enhwe na me sia sa se okwa adwuma mu a ana no ne ga ne ye den e kasa enti me frɛ ga ne ma me na me de tu na nim no so obebo na mane enti e kwansi na ga ne frɛ me ma mfa ana o san frɛ na mfa na me se wo na so bi ke be ye den enti me sori awale na se na wo wa ye den wa ba betena se ye se me frɛ me ka sa se ntwe no frɛ be ma no na be ma no wa adwuma mu na obepon pen enti me fa se be 8:30 mo na ga ne frɛ me a me na 87.9 phone so ti me na press wo phone so no kwansin me kate kwansin na ga ne frame ai de wo pese wo hu no be hu na kɔ ho akwa yama wo hu eti wasum na wo namfofo na mo wo dwansa no be frɛ wa bɔ amane se me ba wo ne se na be ye den me be ye ana mse saa mesi ja me kwan na me nko emetete me te se de obetete me am ko tena adwansa abonte so ana me rekom no ente saa de me mpene ana me kan se kire no wase hwe ti me so me ko ni nka se no so woni ga bi na tina na ga ne se wonyam enti ga na ye den akoyi agu wo ko ho sei me de Steven ba ne ko ho no akire na ye wo ga kra ho do no ne ga bi na won ti me ko ye na ga ne kra frefre no enti me mani kra ka chense ne yira ba enti hwe no anya den wan frefre no enti akire no se me ka sama akire nti wo ka sama akire no se ga no me ne nyim yo no se wo ba akoyi de na me nkoye ne ho ade ansa no wa ma me ti ga ne jisa akoyi 87.9 enti ntakwa ne ba ya me ne na ekuwase ha o ka se nyinsen no ga ni koyi ya na katere man ti se ga ne ye e ba be wo eni me ka se makoma ammo me na me boa me ya mu hye me ankasa na me sesa akwa we ma ne home so me ni ba bi ye den ejina atete no be so de tete bia me so be di kan ye den ate ana me ba tobo afa ni yaduru ho no enti me pa cho bomodia na bra Facebook se sia yaduru ba bia yaduru no yankwe ehwa na ne me yo ya me fa me ba ketewa na me fa apanimu no na me ja ne ba ne ye den esi ho na kola no de wada moto ne edi free ehwo no ye den epienti na kola na da bag na ye frɔ ne magumo no me tabiri ye ana me bag tituwa bi ma fa me ne ma nyina kora ye den ewo ho na me fa me ba ketewa no ne atale ba ko panimu no so de ba ko enti na obeba fie 10 enti na me free fie na me fa nse 9 okay ehwana mkota biri 14 million no se me ma ni sika se me dan ka sutua kama me ase wuntua ye yimeni ama ye dan yagu abontin ha bi ma me na me mfa ne ama nsu nkogu ma aso nye dan won han ti se me ba he na me fa me so se ba bi anka mani da so wo no se boy no so me ba anya de obe Steven won fi mi bi be si na kola no me mfa nse ohwa kola na be 6 months be si na kola na nya fe ne fa
o man 1,000 and nam why you know Emma boy no class album do say me nim na me friend the phone so boy when the boy with Steven no so boy me do say me friend the phone so eti anam wenu mu nyina me kra me kɔ me maame mu nyina me maame kra man kran se bia wo na me ba nti Steven ne de ye akɔ me maame ho kɔ no se what ba bia gift wo ano se wo won yes wo kɔ adomako no se sa jano na adomako de o kɔ no obesan ye den aba wo maame kra hu ni so obesan ba eti bra wo dwane afri adomako no wo fa ne 1400 me fa na wo fa wedding ho ni ma na me pegaye eti mi bedru ya na mfa me manu mi na mi ja ono no de ne ye de e wo ho na kola nada nti me sisa ne ma nti ade a chin ye me fun me so ma ya me ko WhatsApp o di duabo asende me wo di duabo asende o kwa be so wo di duabo na asende me se ni ama no se mi biesu na mi yibi kula na anto anyama ana se sika nso me di bi to aduane di ana me di bi furo ka me di bi to nsuo no ma anto anyama ana de obedi manim akwada ne dua na gu ne so eno nso anto anyama ma me mfon me nkwaja na me ntitini chese e ba sa se madofo nyina ada ne matamfo me pa cha awoye no video wo record audio anasa sign wo ye duabo na wo friend me pa cha obo nyina na wo ye video no nti owie no de send them okay enti baba dia na bra Facebook live akuma 87.9 FM YouTube akuma 879 FM sadie be ma ni ko gina baabi na wo recording the phone to see ho na obo nyina no video obo na ono video ne ho e na wo wie no wo so enti ya the video no eduabo video no e ba beto so menya Pastor Julius na evangelist emema ni me no odumra sa ya the video no 87.9 Kumasi adumako na yes aduabo me pa cha ono ma friend ayi kona nwa himfie wo se nya ho na ofri nti wo ma wa ma empanimfo ne tena se me ko mo friend wa ma enti video na se wo sura na se dua ne benya me mom de me na ye mu so no mo na ama ayese me abo hu bi wo so dai I take for them se bra Facebook live wo share wo ma ya me fan to so say wo ma ya me fa video no to so because we ya video of the year adumako Samson video of the year duabo video of the year 87.9 nti so ma ya me fan to so e ba sa no kra me de send do see me ma me na mu no me ma ebesi sa mre kura no me ma me no frame me musa me say de na ma ya afa ho obi a wodi duabo ne ba mu omo bia no ma block o no ma o mo frame me biom omo frame o mo frame me biom ya de duabo ne beto so mese sa o ma ya me fanto so la enu tu de atina me so wutie radio enu an so wa fa phone no aba Facebook live akuma 87.9 FM YouTube akuma 879 FM ansana video de ya Pastor Julius with the atoso edi hwe video na edi hwe so na wutie radio atese de ka wu bi so de be bo na so ba Facebook na YouTube na ba be hwe na boa chese bia boa ya de mane ya de amane internet ya de amane internet na we so anya no audio we ya ni video Tita kwani abre meme latest for do mabo so o be ton ganet o ma bedia wonu wakwafa ehi baba ye owade wafa wedding anioma ni ira de sa me ma ko fry owade ana what be jew tu say kwani abre enti am ya de to so okay please drop am for me drop am Akuma FM 87.9 Kumasi okay Kevin Roger bro see me I don't know why bomadi ana share Masodoku bomodi anese Isaka Amadu also shine ya de toso Ali okay Pastor Julius Samson ni ana we dia ya ni bresem mama yentie Antoine ma me frau jemeso ikura me nsem kusua me ensa abayo na me ne te ai freno ama gifti Akuma FM 87.9 Kumasi Akuma FM 87.9 Kumasi Ena obi ka se ma be na yonko ya o kan bi kire me nso me kan bi kire no ono de ni buafu ifre djuma baaye
wafa me sika ɛkɔ bɛyɛ sɛ 15 million wafa sika no afei mene ne te wɔ nneɛma a matotɔ sɛ mede baa bɛyɛ ne ho ade wafa nneɛma no atam baage ne nyinaa wɔde kɔ nti nananom yɛsrɛ mo monhwɛ mo ako a muni masɛm ma me ɛwɔ saa sika no mehyɛ no akɔpem awia wɔ edumienu sɛ wɔamfa me sika ama me a nananom sɛ wɔyi bi na sɛ wɔde to nsuo sɛ wɔde tɔ aduane wɔde bi tua na ɔrefɛ biribibia wɔbɛyi sika no bi ato biara muni nimni sɛdeɛ sɛ mma nabrabɔ nyɛ ne basaa mma ne ho nkyere no yale dɔm mwɔ no ɔmfo ka te sɛ praeɛ na ɔne a wɔntete no ni mma ne nsɔfa na ɔhu sɛ sɛdeɛ abrabɔ ɛteɛ mede kosua no ɛbɔfo ne biem sɛ obi anaasɛ busuani anaa nadamfo anaa ne nnua bi ɛdi n'akyi sɛ ɔmɔfa kyerɛ akɔdane agu me so a saa nipa korɔ nso ɔhaw no a pɛpɛ sɛ ɛba babaawa no so mo ne saa nipa korɔ no anso ɛni afei nso nneɛma no a wafa no metotɔ sɛ mede bɛyɛ ne ho ade a wafa de kɔ no sɛ obie so na ɔde ne nsa ka baako koraa sɛ biribi ɔde yɛ biribi a saa ɔhaw no a ne sɛ mpɛsɛ ba no so moma saa ɔhaw no a mmra ne so moma ne nsɔfa ɔmmerɛ ansa na wawu meda mo ase 87.9 Atiefo some ka sabra ne be hwe bi video of the year some ka kyerɛ na ka sa me dada sɛ wonya foforo kran ka be sɛ tie because wo pɛ sɛ otie ne yie pa bɛma wo ba wo ne no awo wo ba wo kɔ no waba no wabefa 1400. Can you just imagine this concombility? Pastor Julius ma latest one hey yo mutumi ya dia wanwa na tese video duaba anya samsi Facebook live na sa be hwese se a wo bia wa hwe bi Facebook live omo radio so what my Facebook am hwe wa radio so say unu duaba internet bia ye mo change Facebook ya ko second gear ya ko third gear na ye dia bodu ya fourth ni fifth ni beto Allah ma yeah anya samsi we na ba no be fa no okọ no ono oba no be twopo no okọ oba no be twopo no okọ na 1400 no osu 1400 no osu na ayi papa ayi amibo yensha yenua ba yi a wo pese wo ye wo ku no to twene no 87.9 ne ho afa pa ajapoma yade ba akoma me peja omu yensha ajapoma yenua ba yi a be mayi pese wo ku no na peja wo de sister mani siesi abre me ho na me disi adwa we so no wo ai hwe me da wachi mame what the one and na akua na kwa body wey no so one phone body wey no so one phone no onka se prayer no se wonu se dia body ni sitie obi gi a enti se wo phone a eto no ne form no be phone na so uhunu kura nya ofe wo di no wadi na wu body wey on phone wo de tira wo se ya ma me perform na kan ye kura Facebook live sia na wonim Samson wan kan ye kura akua de agu na chie akua ba na lady tie ni wakasa onye hu no enti wakasa wie ya yeso ontwe ye ni mo ho no wo pagya ni mu akua se se nya timo ketua what akua na ye team but wo say team bi Samson wan kan ye kura Samson kan ye wan kan ye ubekuwe sister ni mami ubekuwe ni abrio Samson ubekuwe ubekuwe ato atwe enya adwuma ya ya no anya foforo on say the city and ho afia osuwa 87 form ni gine very beautiful girl very beautiful ye ni ye na fight exactly opa ye ni ye na fight body wey Facebook live say akoma 87.9 FM ya man network 360
enti bra Facebook live yeah something nana no mo phone ni pasa e japo ma cha sema me obeso wo say we nana no mo phone ni pasa obeso wo say we na na so enne na husband kan akwa na ote me pa cho enne sa ye twa ye ho ba ye twa ye ho no me pa cho duabo no sai fa to ho bie mo ma me na wo mu afa no wo mu behwe no wo mu nye bi hwe wo mu tie asema brand ne ka no when you first duabo otabo kasema onim duabo ana wonimu me baby I want to shame say enne no e ho na me problem o friend me sister say me ma ba ho ana na me sister te na ni yira say me ma ho ana o ka kire me sister say adenti na o yes ha de na me ma friend abona mane say wa bo medua ana o se niema na o fa ye no say mawia enti ese se wo bo medua ana o se wa anya de unim na busuafo adenti na wa nkọ na busuafo ho o ka kire me sister ne say we no wa bo ana matie wo bo bi wo machin na mantin so eh no ye opedia for anya first time obi nisu ewonimu onimiye enti ati for me twa me ho abasese anti ye de duabo no to so the second time am wasan ahwebiem na watie ni say ye pese osuo mu ade because ye wi ye be kan wasem a kire ti ye pese osuo mu ade na ohuru de koy ye twa ye so na ene ye ntena wodo ye enti ye twa ye ho ye ntwa ye ho ene ye nkwaso ntena Facebook and afa YouTube and Onua TV and we ye late kakra wadi atum ntu betimi ahwe ye twa ye ho na yabasese nana no mabosomfo ene mi gina ha ni bresem wakoa anto anyama me frɛw gemeso ikura me nsɛm kusua me ensa abayo na me ne te ai frɛ no ama gifty ama japoma menene te ntawanta kakra si ana obi e kan sɛ mo be ye ne yonko ya o kan bi kire me nso me kan bi kire no ono de ni boafu ifre dwuma baaye wafa misika ko bese 15 million wafa sika no afi menene to wani ma matoto semde ba be ne ho ade wafa ne ma na tambag ni nyina wode ko inti nanano mesrem monhwe mo akoa ni masem mame ewo saa sika no mehye no akopem awie we dumienu so wan fa me sika mame a nanano so wo yibi na so wode tonsu so wode twaduane wode bitua na orfe bibibia obeyi sika no bia to bia muni ni se de se ma na bra bonye ne basa ma ne ho nkyire no yale dom mwo no onfun katise prae na onni a wontete ni oni ma ne nsofa hu se de abrabo etie mede kusua no ebofo ni biem se obi anase busuani ana nadamfo ana ni nua bi edi na chi se o mo fa kira ko dane agumeso sa ni pa kronso o haw no a pese e baba wa no so mo ne sa ni pa krono anso eni afi so enema no wafa no etuto asem de be ne ho ade wafa de ko no se obi so na ode ne saka ba akokora se bibi ode ye bibi a sa o haw no a me se me pese ba no so no mo sa o haw no a emra no so mo ma ne sofa o mre ansa na wewu me da mo ase nana no mabosomfo ene mi gina ha ni bresem wakoa anto anyama me frɛw gemeso ikura me nsɛm kusua me ensa abayo na me ne te ai frɛ no ama gifty ama japoma
menenete ntawantawa kakra si ɛna obi ɛka sɛm a ɛbɛyɛ ne yɔnko ya ɔkan bi kyerɛ me nso mekan bi kyerɛ no ɔno deɛ ne bu afu ifira adwuma baeɛ wafa me sika a ɛkɔ bɛyɛ sɛ 15 million wafa sika no afei menenete ɔwɔ nneɛma a matotɔ sɛ mede baa bɛyɛ ne ho adeɛ wafa nneɛma no atam baage ne nyinaa ɔde kɔ nti nananom mesrɛ mo monhwɛ mo akoa na munni masɛm ma me ɛwɔ saa sika no mehyɛ no akɔpem awia wɔ edumienu sɛ wamfa me sika ama me a nananom sɛ wɔyi bi na sɛ wɔde to nsuo sɛ wɔde tɔ aduane wɔde bi tua na ɔrefɛ bibibia obeyi sika no bi ato biara muni nini sɛdeɛ sɛ mma na brabɔ nyɛ ne basaa mma ne ho nkyere no yale dɔm mmɔ no ɔmfon kate sɛ praeɛ na ɔne a ɔntete ne ɔni mma ne nsofa na ɔhu sɛ sɛdeɛ abrabɔ ɛteɛ mede kosua no ɛbɔ fam ne biem sɛ obi anaasɛ busuani anaa nadamfo anaa ne nua bi ɛdi n'akyi sɛ ɔmo fa kyira kɔdane agu me so a saa nipa korɔ nso ɔhaw no a ɛpɛ sɛ ɛba babaawa no so mo ne saa nipa korɔ no anso ɛni afei nso nneɛma no a wafa no ɛtotɔ asɛm de bɛyɛ ne ho adeɛ a wafa de kɔ no sɛ obie so na ɔde ne nsa ka baako koraa sɛ biribi ɔde yɛ biribi a saa ɔhaw no a mesɛ mepɛ sɛ ba no so no moma saa ɔhaw no a mmra no so moma ne nsɔfa ɔmmerɛ ansa na wawu meda mo ase nananom abosomfoɔ ɛnɛ megyina ha a aniberɛ sɛm wako a antoa nyama me ɛfrɛ wo gyeme so ikura me nsɛm kosua me yɛnsa ababaayewa a na mene ne te a ɛfrɛ no ama gifti ama japoma mene ne te ntawantawa kakra si ɛna obi ɛka sɛm a ɛbɛyɛ ne yɔnko ya ɔkan bi kyerɛ me nso mekan bi kyerɛ no ɔno deɛ ne bu afu ifira adwuma baeɛ wafa me sika a ɛkɔ bɛyɛ sɛ 15 million wafa sika no afei menenete ɔwɔ nneɛma a matotɔ sɛ mede baa bɛyɛ ne ho adeɛ wafa nneɛma no atam baage ne nyinaa ɔde kɔ nti nananom mesrɛ mo monhwɛ mo akoa na munni masɛm ma me ɛwɔ saa sika no mehyɛ no akɔpem awia wɔ edumienu sɛ wamfa me sika ama me a nananom sɛ wɔyi bi na sɛ wɔde to nsuo sɛ wɔde tɔ aduane wɔde bi tua na ɔrefɛ bibibia obeyi sika no bi ato biara muni nini sɛdeɛ sɛ mma na brabɔ nyɛ ne basaa kumienu miɛnsa bi na afei me judges emre mo na in fact yenua bema Samson adomako nanimu efe but I can tell you right away say the trimu osum Samson adomako wo bo wudua yi enya sen fiancée ko 6 months abosumi nsia me pa che ena ate ho Edia na mona mani abrio edia na mona watu ya fa ho 6 months ni nyina me pa cha me ba akono ho no na o de sende me no na o so obi dane dua wo ho enti ama me ko hu man no ana o ka cha me se obeja bibia mu amana ka obetimi ayedan adane enti wo frɛ no ana o ka cha se me ma ye ready aya hobo ade a won do ni problem me so sika no me ni bi enti wakan no mantimi ayeda anye enti da bia me ya me hwem a na me se me de beba me de man se me ba beda amana da bia wo odua no na wo se kwaji sika won ho so o ma sika na fa kwada na dua
na sika no ode baaye no de owo fa yi no wagina so de abodua no why you su me pa cho me no na me de abe ha dan okono nwa me ne nkwala ne ti okondo wu hono ena why you su sika no ena 6 months ni wo da ade na hunu se wo hunu bibi e wo ni padua no mu anti wani abri me busa man ne se dua bons ebenya wa se na ye o se wo da awo ti me pamo me so sa da ye no me hu bi me video mu no se de wo kire no me hu bi wo me video mu en se ma tra me ka me de abeda mo no okay enti mami mi se emema koshi we something na odi nka hia ne first wo hia no edi science a wo ne koda kwajo something adomako me pa cho me oba ye no the Wednesday inti me fan say Friday anwum o no ta me chede I wo free okra no omo ya ye ni wie no fan say okobe se Monday inti me fan say Sunday na me ne ye den ekodaye ekoda e wo no ni fia na so no ko hotel me pa cha ndi hotel ma fa na ko me dem adomako ye hotel wono ya first you know and Steven na wo twa to no so no hotel ononso hotel and Simon so member nyina so SS biensa and Simon so Simon de na me amedem DNT aden na member ni mom no omumfa wo nkọ wo mu dem mo Simon na oti ha eya adwuma oya adwuma wa na ba bia o ma me mote no na afi no mu si da ba bia o ma me no ne na yinugo ba o ntimi nya den na ho nti ohu me sa no na me nso me nko na me ngo dampo ti ohu me no na me nche na oya obeda no aso wo nyi ni se ni bo wo ma emema no efa wo fododo Akuma FM 87.9 mini momu de se mi hia na minim se bia me ni nipa ne na ye den ebe bobra nti e bia akire ne makwati asem foforo na me de ahye mitirim se bia minti me ni nipa ne nya den entena biem wo no omotena edi say ansan wa fefro because Simon na me wa adwumam Simon na me wa adwumam eti se me pon me ho 2015 no na se na me nyam onti wo hia no na hia no me fa se me hia no ani ya Simon no enia na Steven so enia o se wo hia Simon no wa yere wanka ena wodi be hia Steven enti aden wan hwehwem sa wan fa Simon de Akuma FM 87.9 something de anya disiande no wan hwehwe Steven de ni mu ahwe ansa wo ne na kohia ne se na tibia na me komu ana ne yire na bo medua na ma adoma koyire na oware ne bo me tandua na abo amedua na me ekopie mu wa asole dem na atu sikasem etimi nso na meni mu abia wa baabia enti boy isi Steven no anu ana na ayede esuso me mu nkakra nkra enti na ayese me ncheke na ayisa okay 21st academic sciatica expert dawro ma bomode na we phone ni kire ho yade ye friend sciatica de se wunya bia enye baabia na wasa de kro aye baabi fo apɛ ye friend one 21st wa ye sciatica expert amansan go bibia dagye to bakyinye ne ho yade bia so a ene etete wo no efri wuti nwe so kosu na ma se nana ma bosomfo ene mi gina ha ni bresem wakoa Antonia ma me frawo jemeso are you ready 21st clinic ye wo enkran do me market video danimo yesai wo Kumasi ehwe overseas ultrafa radio pepepa yesai wo sunyane tachiman goso na sehwe fra ye no 0540 311311 Akuma FM 87.9 Kumasi 311 na chese 21st clinic wo mo yesiatica expert na time about center there ye ne time about mishadre no aba TIME aya malaria dra wono mu a bua uye papa na kenje baka sesenso atutu namu san yade nyina se ade ama baby eto nro ubenya time about mission kenje baka seseno ebe fra 0244417669 0244417669 ayiko seasoning powder Elan Spice and Trading Ventures and diaba ye wa ayiko beef seasoning powder ho a would stimu na ntwedam no dwanam na ponche nam na yehwam na yede ayiko jollof seasoning powder so would good jollof no yede ayiko seasoning powder 87.9 Kumasi na ubenye bi wodwane supermarket bi emo restaurant for choba for mo no anuane wo fie munya ayiko seasoning powder e wo mo kitchen fra 0244 160750 0244 16
0750 na chese wama wonsa akambi acha for ba enyare wa hunu a no wadwane wanya ka kwanhia wabubu gumpam egu kaye chese kata so untumi sore nante no mpani kasa mu ayaresa de wonya eye Bible center so de ahama beto so na wo no mpeno atoatoa na bibia ye kama ede ama wo yaji awodo se no mpemu ayaresa ye expert pa 87.9 na wato chima sasabro stroke edam efom yade ana stomach ulcer oye mre ewo empem wonya Bible center na numbuo efo na so ayaresa ye ne dia kumasi atonso agogo ye ben agogo hospital no temakoti 16 ye ben lashibi ye wo lashibi ye ben Bowers Club fraction 4 buses here was 0244 083482 0244 083482 and 0272 500012 achemfo bana was say yare wanyina ebedwane prekope enunti fuani eche hopa na 87.9 emema ne yemiensa wo mo abo omudin yewo Samson Adomako yewo Simon ena yewo Steven emema mi ensan senye wo musuban ne wo mo yere no mu akade na apenepa me pa chanka Steven na apenepa die nti na pa Steven pa me pa cho se de me kwa wo hawo mnum a otime bo ame no ti na kamepe no okay na edie nti ena Samson Adomako de odo fa mu nyina no okoba na wasan yakọ ne ho na wasan no wakọ akoda Epacho de enti e ma me na me ne sasa ma me Steven no 87.9 se me nim se bia ono de me fa ne se me nene wo ba nti ye bia na sata me so na me nene ba no so na me fa ne se bia me nene bebo bra ti na ma no na ba sa no nti se no no so de me adwene ko na nya sa no no so ye den adwene ko wahwehwe abrabo mu ahwe se die nti na ba ma bia obehia no na woye ba ma warefo a wonkwa de wonkohia single man se de wositie wosu okra ofom bibia kama na mema warefo nkwa na ahia wo no se bia me hia wo me na obi nso adi mane mo kan because 87.9 no woye warefo ba ma bia Adomako ware Simon aware Steven aware papa can't fa bibi asasa emfa ni agwa say oye ho adwuma nkasa es because entimi ma say mema wo hia mo within a time e mema no me ensa nyina aware no mu nyina ba o mu nyina nso ba edi wani edi I think say oye ho bibi na ohwe sa adekode a ema no ba sa no aha Pastor Julius Matthias Samde Samson Adomako was here to our live. That's right. International man. International Samson Adomako expert in the above. Was so high live. Obema. Obema. Some way quadie. Obeba. Obema. Enti. Obema. Mefa kunko. Yefa kunko. Me entweno. Mefa kunko ha. Fashe friji. Enti Mr. Achina who is who? Bra Facebook live Achina Mr. Wada baby wo bia beba china. Because the man of Diabo he is live Achina was studios. Enti no edapoma kame beto aso na Samson so beba china. Me beto hwe me. Achina ye bese ato aso akua. Bra na beje adwama me. Achina ye beto aso ye the second story. Beto am so say see raka kone ya ne de pakum capsules abedwa so pakum ye de abedwa so bomodia na eno no bibe ma na mo Jenica 442 siesie makosua kuma mo na eho awowe se ven capsules aye prostrate eni ju so twa mu yade no okay nti ven capsules bomodia nema wonsa enka be medfagin ebo ama mogade afrisane ye woni padie no acute pains me say wada wunya medfagin arthritis aye medfagin obi enu say roka kilometer dia won maduro bia wode bebe bia no aduro no ano den esayade enti medfagin no obi ama ne sanka akokra ne me wanyina bia wo munya Rock Clinic Limited wo Kumasi Alaba Babu Station one is school house and edition mo frɛ 0248 885040 0248 885040 ni akodani e ben trading center ya de dani e ba mesha ba malaria fever typhoid jaundice wona me ya hona mre etu ase dani to ne ba mesha ukwa fichi a wote yan fichi kwensi so wanu atwa wontumi ne die wodi ene no dani natural ba capsules nso sisi yade ene be ma na ho de ne ekofom wonu no bia bebo dani e ba ointment obia
etimi e de sra twitwi na apostle na wo sisi ho so dani prosta all capsules nso Mr. Obama support 87.9 wanya yadia bomodia na no bi Mr. Bafred Meseba Samenko Apidam Adum Chemical Santasu Benyabe Fred 0244 364651 0244 364651 and 0273 3928877 Daniel Badia Obia ni mo say ye kana adromu a wo mo achare wo mu nti wo mu nura no den ma wo sa enkabe na eye NST eba industry NS eba industry bomodia na ema wo sa enka NS ointment and your pimples and your kubema you know what you say when antemu appropriate your chicken posso nantemu appropriate anam mpompo enka wutwam wani pemu aye ni yesisi ye hwene wo be mi so ekoro enfifreti wa eya na esent na eya ne ye ni enye ho ahemu ball na se no pagya na de kakra fefa ho e ma no so anda kanu no na wo de obi ni mo ball eya hwa sabe so no aka hwa wo pagya hwa na se ya na wo de afefa ho Upe jahi wanasi ya de we musika na nyakura ya na maka mozo modi ya nasa kumani ya de betina aji beshiti mu wo she anda akosi akuma hwani ma akosi akosi akuma hwani ma akosi munchirem enkanka no mo tisa so ha mo ha adwene ye na gas on te akosi akuma no chirem akosi akuma ya ne pacho boma asa ya looting boy ya looting boy eti wabo esa na che waka na be sa papa NS ointment de wanya bia nsu fi a na chese minim ne wo pesa wo kire wedi nyina tuntum kokko chocolate fasra na enyefe wutinwi achafia no so 87.9 kumasi honest ointment stretch marks NS ointment ebeko awake natural capsules so say ye che no we dey say wo be ma no a onu oba na ekoda no ebia na be ma no mo ayemrawu enti wonu mo ebe ma na pagam kama oba wo so nu kuru ye wadi ebia na akoso akuma no ehonye watenka krate ko uko fichira eniema nkoyi enti say ye che e de ma wafo e wo we dey say eye awake natural capsules oba nom be ma nom na bibia e kama NS fryer was 0245 079915 0245 079915 and 0276 53 7701 027 65 37701 Encro Kanshi Drugstore and Kinswa Keba Repunch Ventures Tinata Deba Baseline Pharmacy Nisi Pharmacy and a Ridge Subenyabi Kofodia Gapson Pharmacy Delight Pharmacy Drive Right Pharmacy Bino Ubenyabi Koko Usko B Hillside BB Ubenyabi Okaswa Tribe of Jida Kumasi Danieba Misieba Kwalena Keba Habme and a Kriske Ubenyabi so ewoho Pastor Julius Yeshe Yenuaba Gifty Ajapoma and a face so Samson Adomako. Right, ma'am, that's a chatty for you now. Samson Adomako and the squad no. Also, a channel about dimension and Casabara. The other me person, young Shannon said, Sir, a diabusuna, a D in war as Antimemuno. Minim near and penifobit to me, Buamayana, because so heard your boy, a woody pan or brother Nichim. Ebia. Now, Obaba betrim the entire boy and mama. No matter the besi, the kind of beer a Samson a boy, and you be as a sobo. She said, one or barnet, now send you a crown, only get you tear crown, according to Gannet, I was watching about according to Gannet, dear. Only the bed, who you wash him. One in the bed that we are watching, I feel quite not be yaba. Would not for quite a yabby but all modia. Oh, dear boy, and you're my ira. I was a warrior. Enti na uko bodu na sabi say ye bodu ya de a e na kwa wode fast na kase say ko bodu ya nta ansa kwa obabode oboye na so no kwa bo anya wo sa na wo ko bodu ya onko toilet ma na ho ensuo ntwe yare mo no de ne mama kan wa ha say ni pe bi o timi firi so bodu akuta bayi okuta hunfi ni pe biara a o timi firi so bodu ya o wa adwen say me ya de bi kuminu ya okuta hunfi. So now I have the fans say be nko no obi otukore na me ade sa no su we nyina ye be yesu but wa me unhunu etima sere no se biribi kwa akọ do some pempe so ya on number 3 na 1004 de ye nkumi ni 1004 ga ehu
nti oba ochina obaba be chirim ni chirim mu na chirim wa amade ne be sa fa we de ya ase no de oh na de amade ne oso obeba ma ye ni here man because oso obeba na wa amade ye to aso dia because e de ajapo man so woni fa bia bi wa ye mfun so ye be kan na mu ochina oba na obe chirim wi na fa ni mu da na wa amade a na fa ye ka yagum me da se anakua Mako ajapo man na te ha Samson si obeba nyambo ochina said na ni esi abere no o si oche nyambo me wa ha ye train na Mako ejapoma wanya de wo baabi wanya de woni be ma na tie wo kọ wo kwan makototo aware ho nioma eye be ma no ne koje ne bosia e na okototo nioma no me pa acha wo mpena wo kwa ne nioma ma ne nka ho enkofa ne nioma enfo ni shoes nyina nka ho shoes ni nyina hwa ne slippers hwa ne na yi nyina wafefa ni nyina aka ho edapoma wo de ni nyina koya dai wo de kwama wo mpena na wo de kwama wo mpena na wait wo ko fa dia what edapoma what bida dabi enkofa no nka ho aware no obeware wo de aye ni ya de keto ya wo de aye wo ne kire se edapoma wo na wa makwan e na wo ye wo saade no enti oba de se wo ko ba Samson wo ko wakofa Simon ni waja no na wo ko na Samson abewo wo ko ayiba Steven wo ko fa Steven no na wasa aba na Samson afa asa abefa na wasa abewo na kire se wo ankasa no wo nse wo ma me ka kire wo se munya edapoma Samson no waja no wasa aba no obesa akọ ama na sa afa enti omunyina hu nse wo ankasa no dabra Samson no de dana ha mu no ye wo de enti wo ye de ya wo be sa ye de akọ ana wo de wo fa sa kwan we so enti ejapoma mesre ma no wo mpe be ma wo kwa ade ye ne dia memfa memfa na mfa wo die sesa wo die wo de ode ko ye sesa nefa ko bo wabrabo enti nkofa na ade no akofa bibia da bro eduabo na wo boye no manko mani nje ho because wo kum nipa na ade chi a wonim de beto wo wo so edua na wo fra no na nsuo na wo fra no e yo ma me dia e yo papa dia wonim de de da na se e wonim de de da ne kwan enti wo no wo hu kwan afra no no ade chi a wo so ode be ma wo all right echina ye hwe something si wo beba life into your chen wa madia ye wode ye beka wa ma ye wode ye beka ma kominchia etiefo na yanhwe sa angle we sei duabo tambia onipa ba ye na dwene se odi duabo e kana sem no do person ka kire onyankopon ni se oni nyame ni hwie bi wo mu no o person ka kire onyame se oni ni hwie bi nse udi duabo na yi wonsem ano udi duabo ena eka wasem ma wo udi enti ema nipa bi nim fache nipa bi nim majama naka we ya me be jew emu up some 10 years back sa na be gira mo de gigi nkrofo ama ahimfu bebre bodawro se wa wo be bodua wo ni krom se no de be ye wo santimemu okore wa wo bodua wo santimemu ha na yewura tia ya do kosuman kwa yin wa wuka untumi eze se ye be sre nipa kakra no odi dua eyi nsema no kakra odi ye be sre mo na nyame ibo nipa obre o muma ye mo nipa se ye seso no okonsuo na Samson wunyina ho nyame di note no wo nwene wo so wo yo so en kwa do obi anim ye wunya no se wa nwene ne 87 wo ka se muma ye mo nipa no butu fom dia home egu nipa mu be nipa sorry ye ma Samson wonya bia di wo kɔ no abedi wo wiase wonne no wonfon anya se praye never oh my brother wo se kina beba ye di wusia ne ye besre e ma no nso wo mpe nipa no a ye gyae na aba one na wo ba baako na Samson wa nti wo kuma mi nti akola no be ndai wo ba maame wo kunu akola no be ndai wo so mpe wa wasesa ne makwa jan ne kopa wo fro ali sika 40 million sika then so 40 million timi konsuo me bonipa she no so sa o kina ye twa 87.9 evangelist yetene kana kina Samson ye twa Rocket Clinic Limited pakum capsules ene wono e de ababia ye kamenti o ma nsa ye kwan na ye ne kwabena nyame che
yenkona yenkoton ade Dr. Daiwood kwabna o hase kwabna nyam se Mako boko de nyam adom wo hoifo medase wo sna achim achim police kwabna Mako fa yo Mako me enche atiefo na yenka wo mu se eye Daiwood Herbal Hospital ana ewe nso masate enka ye ba bebo nkomo kakra bi na afi enu echi no ye jade aka nyina ede ama Maa Akos na afi de aka nyina no wo de ato aso ede amamo na de bia meka se wote Daiwood Herbal Hospital na ta se eyenu akese mienu a ye de abadwaman so aye fre ba ko Daiwood 360 capsules ana afi Daiwood ointment adwuma ebo ewo Ghana hasen adwuma ebo ewo enkrofo man so no Mako ebro adwene ntiase so esanse se ye wo Ghana hasen na obi betie akomamu nsem dwumadie ewo Facebook ewo Germany obetie ewo UK o se adwen wasma mo kan atomakoma so etimu fa bi emane me na ehawa me wo enie na fe yenso ya package bia kama na e de amane nipa no na okọ UK okọ Germany okọ abroche kro bia so anaso o ma bia so ekoko yusu a na dance ne ye de eba ayese bia o Ghana ha no wa wisu no bibia o ye de adron sende ana the side de aka ana o wisu no ana dance ye de eba eti ebro adwen ene ntiase so na ne nyina emu no Maa Akos sisi anankasa ye wo no se obi a osini sisi atra no so ache obi a osini sisi we che wonya ho do obi a osini sisi atra no so ene ya ontimi nkoto mfa de wontumi enyina honom meso Daiwood 360 capsules ana ye kanfo de ama wo Maa Akos de bia be ka ho asem nene ma menka asem bi enche tiefo se ayese de bia ye ba sanke aka ho asem aka obi anim Ghana ha se obi a onim Daiwood ointment Ghana obi a onim Daiwood 360 capsules no ne oye hoho Jerusalem ene ne se nipa no na oye hoho ne so no ebra no bra no wo se ye kaka ye ho ebra no bra no wo se yetumi kaka ye ho se ampa aduro bi wo ho no ma ebo omanfo Mako ya na de tie ne se amanfo wisum no ni bi ache amanfo awusu capsules bi ache amwo wo mu eni so woto nka se wo kasa eka no se onkonko tobi nanso so na ese twene ye de esan papa bi ewo eye fumasua yewura ajekum ana ofe na ose de bia otie o show isu a eye ne so onkonko tobi nanso so capsules a wanom edegu ne yam no ena no okọ hospital doctor for catch and say so when nyai say no na onum na ebekọ akọfa yade kese ne sade ayde ede abre no etiba ya nko onye de wonyai etu wa na dweso no de say no na ye betra radios ni e ka ho asam no de enya de kra so obepe bia ayde atoda ne mo te Daiwood 360 capsules na o se Maa Akos de Maa Akos kan Daiwood 360 capsules asam no de wo de Maa Akos gidie nti makọ akọtre bi na mahwe ampani ampa papa oni sisi eye ne ya papa ni sisi ontimi nya hwe no afei de nyame ya dom ama ni sisi no ekọ ama se asidan ko a ana ode ema Dr. Daiwood Daiwood 360 capsules be so samre ka say minim se Dr. Daiwood number no wo obi so ho ma brandra no mu frɛ ebusa se yensanfa number no ema wo mu me so nya abotre ma me na etwo number no wo de ensam no ye bradu so a enye ni nyina na yebetima ka ho asem nanso so no wo de ofre Dr. Daiwood a enchiremu bia na yade bia ka bia no obetumi edi ama ba cho tie ni ye numbers no aye 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244 88 64 37 wey any number Dr. Daiwood ewisuo a obetumi afre no na sisiyade pa ha no de waboaw ama enema akonka ediama Mako abrante bi ewo eye mazi ochese ni sisi eye ne ya atano so ache enko ama se adwuma kura wo kɔ no ɛho ayɛ den ɛde ama no ade kyene so ɔkɔ adwuma na wo so because
on say magazine so de na de ho adwuma no page we na page we ni ade no eti wonya ahomka bi amfa nye de emfa nkwa adwuma na obi ka chen so nkopɛ Dawood 3 stick capsules na onom na Dawood 3 stick capsules no de ahomwadi a ɛbɔ anasa ahomwadwuma ɛbɔ ɛwɔ Ghana ha no ono ankasa bedi adanse eti owi so aduro no bɛ say 2 weeks no ana osa ase hu se ni sisi na nkokoto kakra bi a na ye ne ya ni sisi na te se ontimi enyina so enche no a eduru anwumre na oba beda ayese no ba kwa asmo ken na mera ho ose otimi share dem nipa mieru begira ni sisi ni so no mu tietia no mu tietia so oh no so we who said the hell no usisi me be ekuro o shekra na we chief don penu akwa bu na otimi me nipa mienu ointment Dawood 3 stick capsules Dawood ointment ho na otimi me nipa mienu begira usisi so say usisi onti ye huru nye gya so sanam to da bi akudi 87.9 kono kokope Dawood 3 stick capsules now de eye to paye memene nefa ointment ni bi esrasa so na safa ointment ni bi etwetwea enu ano no enu no ya de tax na makia sa so obi abeto Dawood ointment we ye be mamanka we ye be ma na woto na wuntumi enfa ntwea akua ofre no betwea wonderful adwuma ba ko no oh betwea ye de ne mema ane bema ni nyina na wo sesio mu ya mema ayaso welcome back to Dr. Dawood number is 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ma kwadu kwenti ene onsem buy maka Dawood 3 stick capsules Dawood 3 stick capsules Dawood 3 stick capsules ma kwadu nyina na say empanyi say baby a otomfo no ebo ho panyan no na ese ho ye de ehia no etiminim de Dawood 3 stick capsules de eye so obi a wo so usisi na eye wo ya hu de wonye usisi na eye wo ya atena wo so ache wadro ene Dawood 3 stick capsules say opa wetimi the ointment so aye de aka ho na papa bi frame no ka che me say kwabena mo ka se me nkonkoto Dawood 3 stick capsules na me to ointment na me fa bi ntua na nso so adanse bit me din say na me ni sika woso no woni sika na we no bo kra yes ne boy say say cedis ele 17 cedis ne boy nya den etu ase na oni sika enti okoye no so ne obeto 3 stick capsules no kwa ana oto capsules no enso no nim say one to ointment na nka ho de enya de say ni season be de ebeko wan twa bio ana wan fa bi so ansasa so o memere capsules no kwa ama ni season na ene ya ata no so akọ no ache no de edima no etimpacho capsules no ebo adwuma capsules no ya nwadwuma capsules no ebo Ghana fo a omu ya adwuma den mako ebia ye mesini wo ye carpenter ni adwuma bia wo ye bia na mpacho ye adwuma den a edisisi de ebre no wadro Dawood 360 capsules Dawood 360 capsules eno ane betumi aboa Dr. Dawood numbers no 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244 88 64 37 na sese no mamenko na memfa ointment ne kakra bi emfa enso so ma ho arugete na manka ointment no wase bebe say mako ointment sese no ase abopr no kwase omugusu ase abopro sese awofo sese go ointment ne so no eno adog frame no so kwabna ese pressure na eba no so production crowd pressure na sese eba no ebro adwene ti asati wo bon wo dawuro no ba akokotọ a obeka fa ma ba akọ enti wu nya kra se kire se mako mesi maami ya wo economy na me kana asmeche maami ya wo economy ono no okokoto to ado ni bi keke otoado ni bi keke ana ono di ho adanse de ma obi ono ne adwadini a oni wodwom ana oka chen se me de mesisi na na mi yo Dawood 3 stick capsules na mi su ye e so so wo sa haw na bia na se wan hwi a ebegu awade because de bia se be ma ne ba so pese sebi ono bebe hia na aka se misisi na makodwodwuma bre misisi makodwuma bra na be ma no ofa no ho adwen eti pe Dawood 3 stick capsules na ememene ebeko ana o pe Dawood 3 stick capsules ana Dr. Chen so onfa kubensu nka ono mfanya de onfa nom eno ano no ni sis ne eko ama sese no ono no akwa gi aduro ni bia begu no sto a oton si wa hunu
no obi di ho adanse de ma no ma no bi kaka no wono kwaji bi ano no so eto enti adanse na Maako efri dawo 3 stick ups mu ba no de edoso ebro adwene ntiase so opemu nchemu bi a numbers no na abefre na no Dr. Dawood atwen komo 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Maako adum bedom ya ye be se hia already we so ebiem nyamensha papa menu abe makwabena nyamechene kano 87.9 message wasi yo Maa Akos ya media no Dawood 360 na bedro enam se yade nyame asese aba bedro Nikita wase ohwa ye live ochra abedwafo nyina nyamensha Nikita yenkwe ye fa second story no entro so ba memo ha na mama apom ti say nyame adom me ho within Bacha ya frame Winifred Apia. Winifred Apia free hin na ye. Bacha me free pray. Santasia pray. Okay, Winnie. Ye tie wa wi. Bacha long story me papa na wode me ma me fa. Akuma FM 87.9. Eti wode ma me fa afro no na nyinsen ba ye na papa ne ye yi ni free sa kro ni mo de ni ko. Sankwari abuom ye ni free on ye transfer ne ba baby na damfo na no ne ye teacher ni no ene ye de me to no papa ne ka sese ya na chi enyira se BBC a obehu se na damfo ne wo ho no na ode me to no na ode me to no 2000 ubebo papa ne din no abodin no ye de to wo no ye biem because ye hwehwe wo bi sapoma papa ne yade me to no ye bema enti ye frɛ be me sapoma enti ye frɛ no Apostle Robert ana papa na one ma me frɛ frɛ ne frɛ ni Mr. Apia Kubi very nkasewa enti one ne frɛ na papa ni free ho no na koba say yes papa ne yade me to no ana bibia be gina ne so a yes ode me koma papa ne say bi amanyini enti say mo bi ho na so de be boa me a onfa moa me enti 2015 na me free Sankwari abuo me ba Kumase ma try as me hu papa no na papa ben Mr. Apia Kubi me pese me hu no ba bia wo me papa eno na me kan ti papa ben me pese me hu papa no Akuma FM 87.9 Kumase papa no wo mo ton Trasako dan mankrofo le East Legon dan mankrofo papa no do so nti kire papa ben Mr. Apia Kubi oya me papa awo me enti me ba Kumase na me ka se me try ya hwehwe papa no because so no a me hwe me kira me papa Mr. Apia no oya hwan me papa excellent me try se me hwehwe me papa Mr. Apia Kubi me try se me hwe papa Mr. Apia Kubi good enti me try ya na moa bia ni baby a eba enti me masam kodan Akuma FM 87.9 Mr. Robert no so won boa me na me hwe me papa Apia Kubi no na o ka che me se me papa ne de Mr. Apia Kubi no o ti ase but onwu ye ana mi says o ti ase dia ana me try se me hwe no enti baby obi afa me ko ana o ka che me se papa ne ye koko klachi o papa ye koko klachi ewo sashi na baby owo no untimi fa me nko na woni ne be kasa ama de besi bia no mahunu na me si o mate actually wo ha no be ka che me say papa no akọwa Jehovah Witness ni no akọwa me papa Mr. Apia Kubi na akọwa Jehovah Witness 87.9 no akọwa Jehovah Witness ni no wan kan kire ni say wa wo ba bi ewo ba bi na say Jehovah Witness ni hu say o ba wo ba bi a na ware ebegu ana me ka kire me na na say me papa Mr. Apia Kubi no na ware ebegu a me mpese me kwa akoye asudie bia ma na ware ayede egu eti so betimi ahwe me secret ama se me menya baby papa na mepe me ho beto me na mepe ana wo se wone Mr. Apia Kubi ebedi nkomo ahye actually yo ha maintain nka biem
mama kakra mama Akuma FM 87.9 Kumasi eti mesle no ohwe Mr. Apia Kubi baby owo bi aso ne ba no makopo bosia enti se mo akakra bi kra na ho de beboa me a o sho papa no de say ayi aka na ekọ hwehwe no Winifred Apia wo hwehwe papa wani abre papa wo no wo sa de ka ekotoro so na wini musa papa no wo scan na oje da metu sere no de ma me sorry me nim de eti me ka sa no 87.9 ya wada utie Maa Akos wo akoma mu nsem dwumadi so yo mate so wo fi me de amate eti ewo ma na me sa frɛ me na na Akuma FM 87.9 Mr. Robert no e ka che ne se Mr. no ofa Mr. Apia eye me papa no number mame na okofa wrong line bi mame say no na ohia papa na ofre ni siso na me see you mate ene onfa number ne mame nti o de number ne kra ye de e mame me so me friend line na enko me friend line na enko enso ono me nana no Mr. Robert ni say sa number no na ohia papa o de friend no na me se mate eti na nsem no beka o sa beka che me say me papa Apia Kubi no ekwa Eastern region wo free seven ni kwa Eastern region Akuma FM 87.9 Kumasi so kwa Eastern region me tell no Akuma FM 87.9 Kumasi eti won che me baabi a port ya o no so o se wonim baabi port na me papa won no ane say o Eastern region okay enti say wo hwehwa o papa Mr. Apia Kubi what did fear saying me ko 28 years 1993 no mo 28 years okay o ma meti ase me ba chai okay na wo papa Apia Kubi no wo so ma me so free sankwari aboamu ani ne krom o se wo free Fijase oyoko efijase wo papa no Akuma FM 87.9 Kumasi me hu ne da o gina ho kra me hu no me hu ne da wini mo papa da David etu ma me se wo papa gya wo ho no na what is saying no se me fa se be 3 months ena wo gya wo ho okay ye bema odo maami aba wo maami betumi aboa ya me ye wo ne papa nchi waka wo papa o maami di a kire wo David o papa din a kire wo ni busu e kwa mo fa so hia ye ono no wo hwe adichile ni mu no adichile ni mu na wo sha wa ne me maame ehia ye no mo kire ye wo sankwari abuom ho no school ben LA o maame beba obekire ye me ye misa eye wo maame a na ahwa wo nkrase amu aba benya 28 years adan na o hwehwe wo papa wan fi wo maame a di mpepe ahwe wo 28 years o hwehwe wo papa Maa Akos SMP because say no me maame no me fa say wa ware be ma foforo e no ne neti say abrabo no mu ayedin ama no enti say wa hwa me aba bedroom pempen so say ya say me hu say papa no so ye de e beto as because Akuma FM 87.9 Kumasi ya papa ne beba na o maame kunu no akwaware ne sese ya no o maame kunu no akwaware ne sese ya no onmoa on kakra mama nkoho ohun wase mama nkoho enti o mama na aba because emi nwanwa na no we say na mama ekwaware me fa ne say be 14 to 15 okay anya wo mama no step anya wo no mama no step dad no e na atena ma wabenya 28 years me fa no sa mini say papa na to aduane abo akohoma mama me no aduane ama obi e depend papa no I was stop that onyi Akuma FM 87.9 Kumasi who school do say me we JHS why na share with school no de me kan sa me nanam wona na mo na kasa kasa ma me say na wo kasa me nanam wona na wo ma me ni me wo ye ni mo no me wo ye ni mo na ma me ka sa me free ho na me bet na mo nchen because that time na me work ranas no na onim papa na nete Kumasi na accident kakra bai it na ma abrabo na ye bio
because now we can't say yes me rare ya wo kakra say bia say wo ko hia be makra na oba be ye onwa dia o papa Akuma FM 87.9 Kumasi na wo papa me pese me stepfather ne de you right say de tie bia no menya ware a obeba me stepfather ne beba but enkoba say me stepfather ne hye me ama menya ware ama me papa no aba betina ase da say baby am papa na Mr. Father ne mada hye makodu no sam papa ne so beto aso okay na wo wie GHS no wan so adwuma o man fa anto adwuma mu o ka che me say me nko Jehovah Witness me nana akwesi Robert ne say me papa ye Jehovah Witness ni nti say me pese wo hye me a je me ko Jehovah Witness 87.9 je me ko Jehovah Witness na hwe so de fa religion ho ban eti ama mi ja amesum e ko Jehovah Witness because na me pese me bo abrabo kakla eti mi jai ko Jehovah Witness na me nana akwesi Robert be ka che me say me papa ne pese odi mi sua adwuma eti omo de me ko tu iti yem eti ye ni mu na papa ne ka che me say month bia anko be ma me 1.5 eye wo papa wan kasa wo papa Mr. Apia na woni ni communicate na say Robert na won no papa communicate na me papa ne communicate eti o ka sa ne chere me no na o send this na no send esi Jehovah Witness for na me ne o mo som no eso eti ekoduru mle bi na ye store number no Emma phone no say yan star match police and ya wada o tie Maa Akos wo akoma mu nsem tumadi so na Mr. Akwesi Robert na Mr. Mr. say number no every me phone so nti Mr. safa number ne ma me back o si onim number no kra onim number ne kra baby a say wo emre bi so ka chem say o yele yare koda hospital me papa ba ho e be share for yele 87.9 yes sika no papa de ma wo no de fa Jehovah Witness for so de ma wo no 1.5 no de ba how many times man say be 3 months or the band to so 3 months and one thing in kabiem no okay nti say ya hwehwe Mr. Pia Kubi na mom wo ma me ne betumi amma yen details no kwa fa so hia wo papa ne nchi ne nabusuafo di ne yetumi e de hunu wo papa e de amount enu nti twa yen na bɔ modia ye no ma me be kasa omra ne yetumi emra ne yehu papa kira kwan ma wo enti Mr. Apia so se wo tie me na wo ba bia Akuma FM 87.9 Kumasi Winifred Apia wudi ena dane so wo hwehwe enu nti bɔ modia na ebra twa yen yeba yedi aka ni nyina dia ma Lifestyle Reform Health Clinic not just say oh any Dr. Stephen Asiedu yeba pay wa bin won room say na yaresamu de so obi chen Dr. Stephen Asiedu e wa yaresamu a na minim sa wagentete yankasa e wo KNUST herbal medicine montete ye ene papa yakwaje nti wonim hahaman ya Akuma FM 87.9 Kumasi mabiemo Lifestyle Reform Health Clinic ye wo Kumasi abrepo Pentecost School Junction hwa ana ye wo Lifestyle Reform Health Clinic no bia se be ma wa ye mre won pem wo ba ye fra wo boni ni chese wontumi ho be ma ye fra okra wa chese wontumi wo so wontumi nyisan ba ana wo ba wo kofichire mu a maye wayase ya etwetwase ne ho ne ma enam nsan ya de mesrew ene liver ene kidney yade adoso eba nso asika pimpman koma ene yade sa ene nti liver ne osa kidney no yade Lifestyle Reform Health Clinic Dr. Stephen do ankasate adwemu wo behwew be ma your prostate na say ulcer sciatica high blood pressure anasa diabetes Mr. Obra Lifestyle Reform Clinic na Dr. Stephen Asiedu wono ankasa enshow ye be diagnose you abibidro no ayede ema wono ni nyina organic natural yemfa chemicals bia enfremu enunti frayen e was 0502 41 29 75 0502 41 29 75 and now 0208 47 86 86 0208 87.9 86 86
Dr. Stephen Esiedu obajo so kwasia na kwasi fiada ena ye adwuma ewe ya clinic ho memne da enka ho wase gisa wo ama wo banko ade a wo ho ebeto ewo lifestyle eye doctor enu ti bomodia na ekọ na kache na bibia entumi enya kama 7-bedroom house ewo eye trede ye ton santase obwase kwantempo ne so ho wo mu kitchen wo washroom wo compound kase 24/7 ensuo egu doors ne windows ne na ye sliding sanso na garage ho abe pack o car efie no so ne go from na 87.9 esi ti wudi ni bi bomodia na freyen ewo 050 0540 368362 0540 368362 eye Dr. Fokuo ayaresa fie ne bo ho dawuro no Dr. Fokuo se waton 17 time honhom mu awade adwamanmo na wajibu certificate wo beso jana so aye honhom untumi syphilis gonorrhea chlamydia jonso twemu how hepatitis B ni C mope awo hypertension diabetes wo bubu egumpamu a bomode na ko Dr. Fokuo wo pechi number 1 oboase kwantempo ne so kwasi na ko si fie da 8 Dr. Fokuo say and free ya ko si 13th March no adadafo mo behwa mo ho yade wo ho ne de moba munro muntua hwe na mo a afa na moba foforo no wonro ne ka wo bebo nyina no 200 Ghana cedis pe na wo betua enu ti bomode na frɛ yen e wo 0242 155 935 0242 155 935 Dr. Fokuo number no and 0507 079199 0507 079199 na yenye wo esosesia ne woni komo Waterfalls Drilling Enterprise boy mrani se superman kwa enu ti bomode na bra ye drilling expert ye tu unsuo ma wo a wonya haubia ewo nsuo no eho na nanka so beba bedidi ho na ensuo ne tede atia ye wo barre new site ye ne na ye bia ba clinic na wa bronsan krom wo so frɛ Waterfalls ewo 0246 26 57 07 0246 26 57 07 yeni komo Integrity Natural Clinic ya Integrity Natural Clinic ya Ghana Legend ya Bemeshia Government Hospital near Sanben Golf Filling Station no adwada kwese memene da 8 a.m. to 4 p.m. and Integrity Natural Clinic Dr. Asante wonie ayaresanie won na pom de adwuma efo no wo mo aye adwuma lab ultrasound scan therapy ya massage bi o pene papa ya Integrity Natural Clinic bibidromo kenko ya bi free Malaysia, Hong Kong, Australia, Japan and India and ya ye bi o man Ghana mu na ba bia mabobo bibidro no aye ye de wonu so ma bibidro ano ehye ano densa yade enu ti blando mpemu ayaresa eye Integrity Natural Clinic na abenya no frey no 0243 459385 0243 459385 Integrity Natural Clinic Dr. Santi wase ayaresa ne sa pepepe ena ye kono enu tutumika na bra kefosu Travel and Tour and Recruitment Agency ene yade wo betu kwan ba bia wo pese okobia no yade wo beko enu nti emohu ema wo bi nyi wo sikani bomode na bra kefosu na yemfa wo entu kwan ye wo kumase emena high tension bomode na frɛ kefosu e was 0278 902965 0278 902965 ni yeko ye twa ye ho abaye ba ye beko Ayona Pharmacy womo na aso yase ye fa phone calls no wodi impressor capsules no oyo no e de abedwa so wabubu usisi yade waposo no waposo na ye we ya wukotodwe sasabro fa capsules no nom na fa oyo no twitwi ba bia eho eye we ya no friend 0243 123 224 0243 123 224 Ayona Pharmacy abajo so enyiwe fidie ni free ye twa ye ho aba na ye ne afrefo edi nkomo oh dear
abeda me so ne me nai enti nyinsen no anya den wonye me tu free sa kro no mu ba adwansa enti me ba na mma me se ne sa de a ye de ba koto na busuafo aye den anim ti ye de koto na busuafo anim na ogina na busuafo anim se nyinsen na nya ne dia nyinsa na nya ne dia na me ma me nso sese nyinsa na nya ne dia wokohwehwe die nyinsa ne yeden eya ne dia nti ho na me nte ne nka na me dem de ye empaibo sa na me sola na me compaibo o compaibo se so obehunu na adwene be sa ba fia se na ya me nwanwampo wa boa me ama me koto sa ama ne ewem na otimi sa aka che me se nyinsa ne nya dia na ya me nwanwa nti na me kwa sorry anti me afrani nya 8 months aka 1 month ya mebewo ti Friday bi me ye kwa sorry me ni me sister ti anwumre ya ti wa ya didi awia 87.9 me be sorry apeje ne ma me tu mani a Samson na ebe wey the prodigal son one na ebe nti oba me kra de man ti mani ma anya den ama no me sister na ye no si omonso your friend black kunto ya no say bra wa kunni o ana omoma na konwa ana me ma me papa busa ne kwan so to omo busa na wo se nyinse no bra ku the prodigal boyfriend nyinse no na wo ye den oba abeje ono ana kan no san ye den eboa enti adana wankwa oda ye dem ho menini mienu na da wasan ne me ye den edagu so 87.9 wane me da edagu so to wane me dagu so ade achinya wo kọ na ma me 100 cedi say me mfa nto me ho no kọ a obesende miska afa de me hwe na nimu ana me ntoto ne ma me hwe na nimu ana me se ti na me ma me mo kran so ye den apa aba afa de awo ne ka me ne ma be na me de kwa akọwo okay ana na me sister ne ma bi wo ho na chese o ma me bi na chese me de koye ti me de koye ne bibia ye pesika ye yese me koye no operation so ayedan abepiem on fa sika mra ma me mo frɛ na won fa obefa nso so ose makochi na pebosia ti menya bi ti mo pebosia oba ya 87.9 8 months no wasai ebedigu so me pa cho obedigu so adano menene da wo me ma me mo dem sabre no na wanyima nya sai ya na wo 8 months boso me nwatwe aka 1 month se na nka me ba bewo wo friend na no onfa no de me ato blacklist na enti adena wo ba ye na sa ma ni bedigu so se oba ye obeka se me wo ja bibia amanaka nti me di aka na aye den ya di nti ye nhwe nanim nti wo kọ na ma me 100 cedi no ana me de meje ye na okacha me so me kwa okwa metene nka afa de okwa ye no mentene nka me fra na o so ye ntua me kana sika se ni senti na ma na sa da ne ma dwenje na me ma me mo se pressure me fra na no fa sika na me na obedi wi ye kwa 87.9 obedi waka waka ye na drop a big pictures ba kuma ye na videos me say bra Facebook live akuma 87.9 FM Facebook live catch our young ko me say wo hwe ye e wo TV na say wo hwe ye wo tie radio a wo de abomade na bra Facebook live ye be ma videos ye be ma pictures any videos and a mema no mema ni bia kre e na wo mo nam wo asam na no de nti waka munya wadwuma na drop it so ema me say odi yawo yakonko nyame aduma wochina Medase Papa person nyame aduma wochina was Maa Akos, good afternoon. I'm watching you live on Akome TV. Your friend Charlotte on the way every Santa say and ba ye mami kenkai mo messages no kakra emamo sanso eno we the message Nicholas security man Nicholas message idie so papa gisem nyanto boase na mekan ansa we de mame fa kwa yimra we di ni ba bia free Maa Akos si ni ebonfa okay see me Akuma FM 87.9 Kumasi enti na ma no yes I na man ko na sa hia na oba wo sesere tie bia oflawa wo baba enti na ma no zi sa bia ba we ya kuma no mo obuni jinifo ofumu fi ono so mfa no waje Medase Papa si kwane hello we di ni ba bia free daddy want to me enyina so hello we di ni ba bia free hello hello me pacha aye mamu ntie mo ho wo TV no wife ani me ni nkoma wo phone so we di ni ba bia free
Akuma FM 87.9 Kumasi. Okay, yet you. No creamy Obano Wanya de Cra. If you say, well, then I want to know. Again, a buy yagi. Ya, what's a figure? I don't take the book near my house to try, or the day of my dear. What is Sadeko? And if I say near my year, what is Sadeko? Would you come out then on the phone or the eye of one day now studying? The truth is, then I'm a yow. And what the a bone piano. And the Yamias is for 6 November. Akuma FM 87.9 Kumasi. Namia Adma, it's so bad. Bibia to be cut. I'm a Nema Akuyi. Nyame ensha papa minua bema and to me and so ahumane so I was Maa Akos this guy is do to do asma kind of mean to me cancer so we didn't baby free minua ba ko sia papa bie minua bema papa bie minua ba of kwantani masum asante mampon ko fiase no tanko okay we forgot and dia ya tinsem ye hu nie man so and video papa na we ya kire no minua ba Akuma FM 87.9 minua no me dem fom so dakra be ma no minua ba ntin to kwa be nku na be ma wo di kakasa no si sika no kura da honom e wo bi sika wade kwakoma adwumayefuo bi a obi sika o magedie na wo ba wunim sa no afa me dem yiri se be ma no ye obi e na ode ye sa de no etienu ya ma na yo munyomo wo monto mo bo atakakra awade ne kwa wade na se bosi na so ye sa de a na panifo am yo fo medama makosia achako chako ni atwe obi tuali bodawo etiese se minia be ma no be ba ya twa ne diabone de mama akosia se ne tie bia be boama diabone be da ne oba no so nyina so ndi me da se minia FM 87.9 Kumasi wasi amavis wasi Maa Akos ho dia ho we didn't baby free. Hello, we didn't baby free. Hello. We didn't baby free, Yanko. Pastor me the Esther. Okay, yet you Esther. Mr. Fini wabem. Esther Kasa. Mr. Fini wabem. Esther me entie wo ho me pamocheo. Mamu ntie mu ho radio no phone na wo me kasa wo so no tie no. Esther Yanko. Mr. Fini wabem na ene na aba. Akuma FM 87.9 Kumasi. I say obano so ha de be ma ne de ye no. Mo ku no patient ma ba no so ye sadin. Ni to obi di bia ye. Obena bia pele akoni nyane na wo ye se ne de so fi kwase. E bi kwa me de ba na o be yi na. Ai bo mo na fa na brasses ya ye wo Kumasi Square ne mo ne di hwe ne mo. Enti ye twa se si afa na. The never no be in them. Yami ensha papa ya da say. Was Maa Akos I'm shocked pa o one also the need free tema na eba ye. Hello we didn't baby free. Akuma FM 87.9 Kumasi. Hello. Hello Maa Akos. Afternoon we didn't baby free. Oh, but Jima papa mi ni Joffrey agboje ti me free Accra I town. Okay, yet you. But my dear, on your sportu dia, a nimbe, so you are born or bad the brave, more, too much. Hope I bet my bema yesa, only about who say or call ye old bag in Yanni, my Yamanina, what do you call him? What they're calling no crap, papa, to listen and you're to a trim. I say, please, I'm watching you as such a bonsu and Quanta Western off. We didn't baby a free. Okay, true yet you. Me man is in Okuma and Kaubu Diana. I'm not on you, no, walk on no back or sharp plan cuisine. Mammy Wunidia. And next, Accra Kunin. No film Subudia. They were on through for on Sakanaji. Mr. That's a power will be message. Oh, hello, we didn't baby a free. Hello, we didn't baby a free. Okay, Julianko. Oh,
say Oban like Wanya because them are young or the cancer. Okay, Obano, Beman, young or the kind. I see you are doing a great job now. God bless you too. We didn't baby are free. But Mohammed Haruna. Okay, Mohammed, you are Beman now good. Wanya. And you can say, then I deal with it. And yes, a cry. Would the Obana and Oban here as a son name a coy. Sons Oban and Chilimun, Ocean, Ocean, now with the Caracoy Oba for 1 year. And now the Oba for now the Sat Carry Show Oban. No one in a way and the Ombas over and you can get pardon on you. Oban was suddenly money, because suddenly money. Medase papa was your friend Eva was a winning bema jayina wokwa and fa bema ni bibia wonkwa fa wodiano na efako na jay bema ni bibia edemano yenu be message awode abano no hello within baby afrefree kumasi within baby afrefree hello Hello. We didn't baby a free. Rabbi. Rabbi Yankwe. Oh, man, the Abano boy, I know. Why not dear? That's what Abano to Anadia crime to say. What do you want your man? I was there for Papa. Now, that's what they pattern at work. And to Berman is the Anwana, yes, and what Medase papa sikame ye twa ye ho abasisi ya ba ya besan akwa homane so biem wase Maa Akos some ladies day oh this man is very wicked. Maa Akos Nanekua is looking great Nanekua dase pa ye nkona menu aba eni enkomo oba wo fe for me mo han ye nua Maa Akos nyame adom me ho ye pa ye de nyame ase ye de ye ni kire piwa natural 3p garlic mixture and the drum with one pam jenny and your debra wo anti shego and yankwa me da say ye matiefo nyina ha emobia akwa ba 3p garlic mixture ene ho nkomo ene ne wo eba abedie na se ye wo da bia 3p ye ne wo ehia edi nkomo pure natural ene yakofa 3p garlic mixture ede abedwa so nene adansi amafo edi ewo dre ho no nyasem ketwa se wo ye oba se wo ye bema wonya 3p garlic mixture na se ono nomo a eboawo ema nipadua no wonya hoden mapa na ye ka 3p garlic mixture me pacho edro no eye organic ye mfancy jaso ensuo nso nim enti edro we eye edro a empempina na doctor for kra ne mpenfo chese eyo mo wanwa na edura ye fancy jaso ensuo nim ensuo ena chese ye ho wanwa aha enti 3p garlic mixture de wonomu a ne nyina ye organic eduro so a vitamins wo mu pa baako e wo Ghana ha de wo yi 3p esi ho a edrobia emabiem na wonum 3p garlic mixture ema ho yeden se Maa Akos da bia enya asam ketwa e wo se wonum bi da bia na ho ayeden da bia otimi di akoni aba esan se eye e boost immune system no ema ho yeden wonum 3p garlic mixture obi a wanya pressure emoja broso wo se garlic na ewom ni ntino wọ́n sẹ́ garlic ẹ̀yẹ dúró pa o nti ọbẹ̀ bí ẹ sọ ọdún bí yẹ dùn pa doctors ní kapa wọ́n ti mi kura rí a wọ́n ti mi àárẹ̀ ẹ̀bùwá o wọ́n bọ̀ nsu egu so ní ẹ̀sán di ayé dúró ẹ̀yẹ papa nti obi a wọ́ pressure wọ́n 3p garlic mixture ẹ̀bẹ̀ kọ́ fọ́n kura ma ẹ̀bẹ̀ kọ́ hospital no doctor bẹ̀ ká kyerɛ sẹ́ sẹ́sẹ́ deɛ nneɛma ɛkɔ fam paa amabɔ nso akoma atɔ yam ɔbaa bi nso bu ne nsa obi abɛte ne nka wonya 3p garlic mixture na sɛ ɔno no mu a emogya no bɛba fine eba kura won te sɛ eba ɛno ase date na so kama enyi yi tuntum bɔtoa bia enti 3p garlic mixture de wɔba eni kwa sɛ ebi pa ho afi obi a ho na ne nsa ɛne ne nan na ayɛ tititi ana se bi anche o se bi sa dan pare kura o se wo hunu ana se wɔ ne manimu dabi onya posi ni enti wɔ sɛ wonum 3p garlic mixture na wɔn nsa na ɛyɛ sa no won sɛ
3p garlic mixture eye mogam ene akomam adwuma enti efi bi ada mojanum ene akomanum na de saa ne ma we bre no onum ani nyina eto ebetwa ma me fie number no ema wo bi ebia na otike mu na opese wo frɛ doctor ene eni nkomo sisi a ye number ne 0248 92 88 24 0248 92 88 24 ofra ye beje so ebia na opese wo kopa aduro ne bito a wo kumase ase ya baabi a ye bie pharmacy bia no wo de bowra ho anase baabi a eye herbal center bia no benya 3p garlic mixture eno an waboso no obenya bi odane herbal misty herbal apidank colinac fredemens wo de omo ye pharmacy ene herbal center no okwa wo se wo pe 3p garlic mixture wo baby ediamount en cry for so monfa mani enchire en cry 87.9 cough cancer ubenya bi ato ena o kan shi drug lane ubenya bi ena ka so anso wo kwa ubenya bi o tribe of Judah aha obo asefo nso nko samad heba ubenya bi ato enti 3p garlic mixture ne de ya to apeti Ghana ha ba bia atese heba ene pharmacy shop okwa ubenya bi na obi nso a owo asthma owo entehye wa pa se wanya asthma atra ne so ache no o sha se onum 3p garlic mixture ni nyina to betwa esan se asma yade no ewo tumi no garlic tumi no na wo ahwe se aka nnuro ya bom na akoma e dia ya duro 87.9 enti ne tutu yade ase no Bebre. me se wa fa wa ha sei onum 3p garlic mixture wonu wie no asabia office obi mai na me se wa fa kone kotobi na 3p no amanfo edi ho adanse pa enti wo de wo ba ye Facebook live wo abo adanse amanfo edi ni sede edro ni si etie wo ba ye de to enti 3p no ene da ho no a chese wo koto a eye se ya na tie pepepepepe e pa cho senti se ya mento ene ye glass ehwe wa ebo aha wo se edro ni wo ho ehwe wa emo 3p garlic mixture de ebo aha nti usomu a na wasomu ye ena garlic konso eda ho ni tinu so eye kokko e de se obi ka se 3p garlic mixture nie na se wo ahu se ya pa cho mento nemom ye yima se ya na tia me pa cho eye 3p garlic mixture ye de ko twetwe no esie no fre doctor sia na woni ye enim komo number ne 0248 92 88 24 0248 92 88 24 yentia dance ya kakra bi wo amanfo nso mo kafa 3p garlic mixture yɛfɛ na na ɛnkane na nafa ɛsɛm sisi a na aka me na ato na twetweme bigyan 3p garlic mixture no aboa me paa ɛde ama nɔmba abo pɛ a masa na ma koma teteme wɔ bɛsi nɛ mente hwee nti ma me ntɔ bi so aduro ne deɛ yɛka wɔ paa na sɛ na ma koma hyehye me paa metɔ bi no ma yɛ ntisi adeɛ agyae na meyɛforo yɛ kɛse bat me nomeyɛ no meyɛforo na reduce mu a ane me bɔde na yɛka ma paa aduro no masa aduro ne powerful ɛyɛ powerful mesi mindi adanse sada mo aduro no ɛnwanwa akoma FM 87.9 Kumasi sisi ato mi no ma no ni nyina gyae aduro ne yɛ minim deɛ mo de ayɛ but masa bibi wo mesi nyame kyerɛ mo paa nye mo 3p garlic yɛ ka me na na free mo wukotoje ne wapaso na asori a wu complain no sa wonum 3p a ebegya ne se hu 3p garlic mixture ubenya bi wo mamu pharmaceutical shops and herbal shops nyinam eno no maka ma me enti we che se ye medwa ya num enti 3p garlic mixture de eno aton ne ho aha nti wo hwa dance amanfo enye ne record yo wo mo aye no mo de asende ye na che se a che se edro no eye papa edro bu na so ahwe yi a unya papa eno no kra bi na ma kidney ni liver problem adon wonum na ekun enti wonum anu ekun ketenkete ti se 3p enti je number no frepi work natural sisia na ye ni nkomo bra ye de nkomo twetwe AC 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Bora pharmacy any herbal shop bia wo so pe 3p garlic mixture
me bo adasene yebehia nyame ensha papa pa menua ba ho fe 87.9 Kumasi ena ye ko ye no everything bomode na ma sa enkem edro no ebe ano ennam na ebo adwuma 0322498035 0322498036 0322498037 hello we didn't baby afrefree Mama, your friend me free obuafi. Okay, it's you. Mama, enkomo na mudi no. Ana me da hokwa na matime ni amafa number. Ma ya se me nya number ni nya. Obi we say problem ni bipa me pe be amowo. Ya wo askwa Kumasi ya askwa. Akuma FM ya ne Kumasi mo na edition ni munti bomodi ana fabra nyame yadom ochna ya wo hana ye ntie ni empa no Kumasi bramo ni pakro. Akola na mami ewu ni papa ewu ni obi afa na wo. Ai wo de fa ne bra na ye wo Kumasi askwa na ye ne nkomo. Hello, we didn't baby afrefree. Me pato your friend Winston St. Peter. The cathedral guapa sepafe. Kuni ewumi se idiabo enye die. But sister no so anyari. Idinka so di modia but enye ye ntisa wa wo so di ja no wa bra. Wuni se wona ka wodi sika ne ye ho ade. Anampo ne mpabo anana ya wa so wo mafwa ko. Ko ma be mafufa na so ko ene. Enti ya nukuri ti oba na kasa yimu a wo se be ma ne daji so o keke do so be di ka keke no so enti e se bi mu ha na ma no wo mutinya abotama ye ne da ma me so me da se papa ene wadwen kire we di ne ba bia frefree pacho me di Abdul Mfefli Nkranza. Okay, yeah too. Me pacho me ma no ne de na ba yefi enya botre wa wo ba se me nhweba ana ono oba te ho se menhwe na na maboni bia ene bia nya ntimi tumi nua mo mema no fo se obia nya abotre me dance papa obia nya abotre was both the lady and the man are not serious, especially the man is very wicked. I just love your program. Mama Ajo on message what the buy and say hello Maa Akos, God bless you media general for the good work nyame ensha papa enra yane yenua ba Aisha ya wo se be ma no aye na duro nti wone na wo mako nwotwe be ma ne ba na wone na beda na okọ wonsa ma wo beba no wawo Aisha mebua kakakra bi kire me say na wo ka no Bema no. Your friend se bondin. Your friend yaw. Ni kro mu din ni the same. Your friend Musa. 87.9. Pacho me no wale no wa ba. Wona na me da no okọ. Me sawa no okọ. Usan wa no okọ. Me sawa no wasaba no wasanyime no okọ. Enti ye ne nabusuafo kakra eni nkomo e wa ha say oba pa ye mo ha within the same pacha from abna wodi ene Aisha pacha me bla bana okay asa wontumi express ne ho ye ontumi nkasa ye enra woni edi nkomo kakra ben na woni mu fa o masam ye ho pacha etie for me na wase pacha de me ho fa ho say me be Akuma FM 87.9 Kumasi na obama no be fa ne say ohun no so ope no na akula ise wanso awale no se chinchina ona ne oba wale no na akula ise wan wale no na o se wan chinchina oba wale no na ya na okofa no nyinsan baaye ti nyinsan baaye na o mukasa oba ba ye no ho ade na o mo se o mo mpene so sila se de na odi aye akole se do na odi aye akole yu ye ntimi nkyere de be hu na akole ya wo de be hu wan na wawo nti sisi na wo ba ko 8 sisi ankole 4 wosrem maami ehwe wono ana 4 so akole ho ono so Akuma FM 87.9 no di na tampoto no di yabusia kura ka ho di atam yes ndo akọ di atam anu wi program no Freddy matam bi ana pana akole wo friend say akole yale na pa chonse ne niska na won fa akole no hospital no wo di na atam di yabusia fo aka ho enti endo anso a me hu se na otena yi ne so na me hu se me be na tisu enti mu nyina mu nim se Musa emwa ne ma ne hwe wo no on hwankwala no ma na wo ka bibi se ase wa ye oba na dro mu gidi se wa ye Aisha pacho yes
adwuma no woyɛ 87.9 woyɛ bibiduro na kyɛ sɛ ayi bi sɛ ne nsam ayi bi kawa bi duro adwuma na woyɛ nti ɛsɛ duro na ɔmode yɛ akwala no a ɔne na awoa 8 ne sɛ wɔhwɛ nkwala no ana ogya nkwala yi nyinaa gu maame so na dan na abusua no monka mo ho mom na monkɔ ne hɔ ɛwɔ sirem ɛne na abusuafo nkɔtena ase mpatwɔ me da ase ɔma ka ɔmo abom akɔ ɔmo hɔ akɔ no hɔ sesila wɔnhwɛ nkwala no nti nkwala no nso mo susua nti yɛka sɛ yɛgya nkwala no de akɔma ɔno a nkwala no bɛyɛ basaa Akoma FM 87.9 Kumasi sɛ mo mamra no sɛ yɛhwɛ nkwala no koraa kɔpem bebi a nkwala no ɛyɛ ne dea na sɛ yɛsɛ amammerɛ bi wɔ hɔ a na wɔsɛ ɔbɛyɛ ne ho ade na wɔsɛ ɔyɛ ansa akokɔ baako ɛdɛn yɛ nkwala no nyina a ɔbɔkɔ nti yɛhwɛ ɔmo koraa no a ɛyɛ ne dea mbaa nso dɔɔso nti ɛyɛ dan a ɛyɛ ne dea nti ɛkɔsi abuo na ɔsɛ ɔbuyɛ nti yɛsɛ wɔmbɛhwɛ ne mma mmayɛ medase bɛma wo so din de sɛ mpatwɛ frɛ me Ibrahim wodeɛ ne Aisha ɔne di w'akyi wɔneɛ wo nua no anammɔntuo bɛɛ no watu wone Musa akasa bɛma to bɛma mene no akasa Akoma FM 87.9 Kumasi yɛhwɛ ne mkɔla ama no ama yɛ saa tu anoma akɔɛ yɛkɔɛ wɔ saa se ɔno no ɔwale yɛnua baa no yɛnua baa no sɔle no ɔdidi n'atɛm na mbusa so ɔdidi ɔtɛm a ɛdɛ na ɔne no timi da nyensɛn ɛwo nkɔla baako 8 ɔsɛ me memfa megye me nkɔ anɔpɛ yɛ asɛm no anɔpɛ yɛ memfa megye me nkɔ na wontumi nkɔ face no ɛnde sɛ ɔno koraa mɛtumi abo no ɛnto but yɛ papa ɛwɔ sirem ɔse ɛne deɛ yɛmfa ntɔkwa ahoɔden nkɔyɛ saa deɛ no nti because ɔwɔnduro Akoma FM 87.9 Kumasi nti wɔmfa wo so obɛtumi ayɛ mo adura mama woyɛ no bɔne kakra ɔbɛtumi afa so ayɛ wo bɔne asɛe wo life saa ne so bɛnti na yɛ sɛ ne ho na yɛ den ne ho nyɛ den but sɛde ɔsi tiɛ no ɛna ma afuturo ba sɛ bia deɛ wɔ hɔ bia no yɛnyɛ abotrɛ ne yɛnka nti ma yɛ papa ka kyerɛ ne sɛ na ntwa mmienu no a wɔde ama yɛ no nkwalaa 8 no yɛka sɛ yɛdi akyire kora nkwalaa 8 no nyinaa yɛ na ɛhwɛ wɔ mo ɛnyɛ sɛ ɔpa ɔmfa yɛ ho nneɛma aka ne mbra na ɔmbɛgye nkwalaa no ɔsɛ ɔni tapo ɛne da wɔn a wɔde bɛba asɔɛ so ma wɔne so kakra na so ɔni 87.9 Kumasi wɔde basɔɛ so sɛ ne yere no ɔpa ɛpa ɛyɛ deɛ kora pa nkwala ne yɛ ne deɛ nti ɔhwɛ nkwala no ɔno ɔnsoma yɛ sɛ yɛhwɛ ne mba mma no ɛyɛ Akoma 87.9 FM nsɛm bi ɛya na sɛ ɛyɛ wɔno a o sɛ nadamfo sɛ ne nua no a ɛno no ɔsɛnde messages no ɛne anadwo ne nyinaa no ɔsɛnde ba no wɔdi matam wɔsɛnde ma na ɛyɛ mahi na meblock ne line meblock yɛ wɔsan kɔfa a different line ɛsan de bɛsɛnde me messages adai ɔba no ɛyi Aisha yɛ mebusuani ɛna me kɔka na asɛm bi ama no ɛnkwa ne yɛ me nkwa no wɔnyɛ message bebree nto ɔsande a na ma block ɛna anɔpa mi hu ne messages ebiemu no ba sɛ woyɛ bɛrima na sɛ wobɛwo nkura nwɔtwe na wontumi nhwɛ wɔn mo de a ɛneɛ na mɛmɛ so wɔn fa so ɔkyɛ wo because me na mɛka kyerɛ sɛ hwɛ ba enti sɛ mo bɛkɔ esire makɔ akɔhyia bɛrima yi ɛne na busuafo na because mo nua yi wɔn nso ɔbrɛ yɛpɛ mboa firi mu hɔ kwan a mobɛfa so a mobɛboa yɛ ma yɛbɛtumi hwɛ yo na nso ɔmo wɔn nsase bi mpatwan ɔne ne nɛtɔɔyɛ mpatwan mpatete ya Aisha wo ne nɛtɔɔyɛ mo de mo ma ne ngo ansa wo ne nɛtɔ asase Akoma FM 87.9 Kumasi menim kurom ne din na mo kɔtɔ na wo ni hɔ ɛwɔ sepɛ bokurom wo yakɔ ɛfɛ yi airport oh okay sasa to ba me de manin ko hu ni ko hu ni me force ne sɛ nyame adom a gise o ma ɛkɔ hu ade a okay na Aisha no nyina akɔ so on frɛ o me pa cho da bi me frɛ na on fa be me kuku oduro okay abusua me da se ne ye pese agi bibi kakra frɛ mu hɔ ɛma yenya dance ye ne sɛ ampaniampa wɔn hwɛ mo de hye no anasa Aisha etwa tro enti ye da asese ye to ye nsa frɛ mo mobile yes ye da amen Akoma FM 87.9 Kumasi amen force na mo boy ye be kɔ so abo mo why jo aha Akoma 87.9 Akoma mo nsɛm dwumadie no aha ɛna ye de besie na
ebo nonso a yɛbɛbɔ repeat ɛwɔ OIC TV nti wobɛtumi asahwɛ program no ɛwɔ so OIC TV wɔ multi TV no so ɛbɔ no do so a onua TV nso ɛbɛ repeat so